na abrampa watafrija eka producers no na adua na banada romano chichi fidie fruma edema Asem Mpe Nipa dwumadie no na MC afo no mada roma ene ko social media handles no ene Sompa TV se uko MC afo a ekoba jesi sempre mu bo adwuma o sa na systematic enkransa ni abrante no na systematic na mu hu ne sa no eduru ba bi o nante bi o ya na aja olumai betasoro na mehwe din kwankwa no omtizia omonantri nka fomo no mo paja omsi afrede talking na unyina abeche nante abenante o paja na tinsa unyina o beche nante a o benante Kufru fu paba masuketu omi problem na Osei Aboagye Oforisuo ne ti Oforisuo mi na mte adwam na me dia Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so odofo na nwumre me ka asem bia kire otie ni ye ewiase abrabo na ye bo no obi wo ho obekomirika abrabo na ye bo no obi wo ho a obekomirika sena abrabo no ka ho wo bobi obi wo ho so obenante sani pano so ka abrabo no hu bia wo bo obi wo ho so obehwia obekọ no boko sa achechede anasa de nwa esinante no anasa de abosoma kotra esinante no boko nya na so abrabo no ka ho eno ti odofo se uhu se wo bidi America ekwa wo a wo hwia no emane hawo ne sere na abrabo no wo ka ho sana wo a wo so nante no duruba bia do di America no ema no enhawo wa wowia no de wonante no emane hawo eye wiase emu ensem ene abrabo mu ensem se eduru wusu a nyame ede wo de ebema wo womra samwa ebom te sei Oforisuo bema nyankopon adom agande akyeye na waka sembi se na dwo emudwo de ntie mudwo ne se ne ye hu awia kusukuku no ayi ne ho ne ene na ye hu se ne ye kusukuku na Oforisuo mefa kwanya wo so na da chia dofo ne ya tamfu nyina sa na ebeka no because Bible no so de bayo ni kwa eda ni wu eda enye ne fe so biti asase so bompa so bi nwu so ti ase Oforisuo kusukuku yi ye besre ye nwa ma ne binum ene ye nwa ma ne binum ohun son ya atobo ko weda no eye mpanifu agro na Asem be chire madwen kakra weekend say ye nante kakra wo okay na me weekend bia na asese ye ko break bia na ya na me pensem kakra na me ba se be dia betufo ato wo de no so okay na ene kakra me pese me kan se Oforisuo ma hwe no ma bi so hu se oba e wa sori de na o kwa sori ya kom kira se owo ekunu wo ma dodo na no ya na ne mpa eboye ne ma ene ne kunu ani true se oba eni kunu a dodo na ne mpa ebo pa wo diri mu mlika eya kom kire eye kunu na ye musa se ekunu na ya ne nyankopon ma omu biu na hu no mu hu ekwa mfa so a se bi nyankopon first no to mana ene nyame won to mana biem na aye trick bi a mani bi hu Oforisuo ene se Sompa FM ye nwa mani mu bi wi o mano dodo anumode bone me na meka Oforisuo hwe be mani hu oba na waselepe e wo ha so oba wari o obetwempren e be mani frew dodo na wakwa soro de makoba awurade ma mekunu ampanya me de be mani bia ba ye wade bi wa be mani hu oba sebi baby ho ma me yentra baby ni ani nkomo baby ni ebekwa kwotena di nkomo no oho na wo ba na ekwadwojo be ma no okokunu eno makese na wo request ba ma me ka sase mo nkyira ye nwan ma ne bi no emema ye rade o omunya very careful ye rade da ben na wo ba nko akuta 1 million koto aduane ato nam ne 1 million ensane ayi ato 1 million da onto da enso nya be ma bia dodo na ye kan ebi to bata nya bebrebe sa no afefe no okay pokwa bena improved to say obi afrew
oba no tene baby amantan baby bla Nyankopon da woroma Nyankopon da woroma nana one wa unipa okay ose o bra ene kwa na ye ne de nana wo me chia pa nkransa wa ya de obo adwuma woni ye na ekọ na eba bla boni bi ensi se bi oba de wuhia no na se wotwam a wotumtwam kọ nene edin kase pa nam de ma wo ene udi for pokobna me ma wo disabled Usain Bolt ana disabled Usain Bolt Hussein Bolt okay the whole word onimirika ko ensomuye minua be ma fo Osei Aboagye ona ye disa kwaku na se America me ko no na wo obetimi acheme no no wo ye be ma obisu ntimi nkroso be ko me metawochi na me se kura America na me ko no mi speed ni kura to ncha me se kura tu o me no ya agene ene mfuturo bia so be boa no bia fa bre me na be me mfuturo ma oh mfuturo be ba I mean to America wo mfuturo oh de bia se e de ko ta square mfuturo kakra be ba de ba de fa me maje Oforisuo ye da twedi ampo Nyankopon ase me fa akonya ya wo de ama me hwena me na Dr. Blessed Foster me na se pa bla board ye in fact se mutikuo na muye ni mubobo na se bo no ye yi nkrofo no binom ne dom tu kwan na jeze bo no woni boyi okay nti me da doctor ase me ne kese me ni bobo me ko so in fact me hu bida yesi woni nyansani na mo me ba wo hwe me nti me nye kese kakra onka fo me dia no pede awie na nyumre e condition minister for dan am kodem me nye ni packet was eso che me mia na me dem so doctor nyame sham fat mayra so de me biaba o me phone so Oforisuo me ma 6 o ma 6 abro tia de ope me come biabe me ope wo si me mpa mayra mra mema no mo de o da bi de bo si mayra ada tv me tv no me tv no wo so pe mayra no ko se masana mayra dabi e ko ba se mo o se ba Yoruba ma me 10 mo omro 10 mo abrewa tia so de ko yoba ke de na akoma na ti mi hwemu no na de me de bre abro tana o mo na achachia amayra na achachia but we am de bre odi ni Oforisuo ayi o mo so mo de o mo da tre bia kama kwa kuma ne fa ne mayre dabi number se no hamde obi number se no mo wonya ba ire wa friends o se mbo wa cha nam da se mbo cha nam dabi bla eti number se mo nye na ti wa hu se se bokro awe na ma breda se mbo cha na wo de fa o ba ire obi so ye na o kwa krasa fo hu ye bla bla na minim se me wodom sa na emare doso mbo hu mema dabi on se emema ntama fans be ma bi o ma fans be na o gina bi adanchem odifo ni pa man de se nkransa mi krama be 200 dia satikafo ni sebi mprebia sa edwadifo be bia yikodi di ye fufuo ni nkransa fo ma be domododo odidi kama ho da na o fufuo no ho si etwa 5-6 ni to ayo ni mu a enemu be guso no owura be ho ntimi ne adware kwa no wasore enkwan so ye fie fufuo be sa akọ mi guso me pakke ni ma se doctor nyimi nko ho ene mi ne kwasem mi guso sila se mo nan kase be nko be kase so ti ase na sebe osofo de bia na aduane ade wani mkan tuntimi fa ye funtu okra kaka fasting ankasa de start agreement bad Oforisuo me pa chaw mama efiasem be fasting ho kwamna fasting de mi hu so enkasa sa da woni fasting komo so da me fasting kire ho wo dia sa wonye ekọ dabi wo America wutu e me kasa sa ho nsa etidi hwe ene mama imusa sembi sa America de be America eno de eye jargon Abraham America eye jargon enti ye namne ye fefe ne ko hu America ye betimi abeto dwa enti wo won ti America na se a won ti sa sedi emrebu tu America na to ye no wo se to America bia mitu ye open bua masajai o ti to ye so Oforisuo de jana enti se on me ba ya na mi no nye Oforisuo me bua baso America tu ko ne nkran sa mesro geba ku bia na oso po Asem Mpe wada uruma nyame yaduma memendei
me and me twa print ticket in the amount ye konkuransa aba no me no nyanko ho de be ko na kwansa akra me ofan so ho nti nam se do be ko brem so to was you bla play ba what sign oh me twa sorry me kano say ya ko helicopter na ko de ya ko na ko mo de na de ngon se me ko nana true trum kremo tom kremo ai okọ oh bra okọ tom kremo me see hwe ma me kasem kire o okọ asone ya no so mi ko chia nana da sebre me chia pa asase so me chia wo na nim te na ansa na be ko no eduru ba bi odu ochi na ko o be dwiriw ai na nim te wo ye ni papa o se nana me nana mo fa me din ni agrosa na se nana wo di wo dawro ma me nana ma me yenzibani timano chiai anti on osi ye modin no basabasa bi enyi basabasa woni ma modin no osi kromo okra wa bra obutu ni din foforo no wo change ye and wo sa be fa ne se me din na mo fa ma me osi me pem din basabasa woni wo a da men ka tefi ne okro yi woni mo amenka timas masra mo mo asamo na ukoduru ho no o ma no ti ase ase asemi beto ya proso na ne din ba na no ho de man tima fa nkobon kuro because ne kwasem sade hositi no konfo no kra no ye nua be ma odi animu ayi wo ye papa nana no wo de me firi ho na wo de me ko bebe kakra because na nye easy asonye no so no masa nipa wo ho bebre oh bra nana ne benya no nso o sia ko oba ya o bo ni de kura no wotin ye me medical kosere agu ya so Debbie na kosere o ma samu omra samu wo de no di bo ho Abrati empom ti say ofo so be ma nyame adome ho ye pa na so e dia kani enadwo ye ko ye nim oso atu amika onu aba me wa hawate metu se utune wo sekini bi ka for market abrana ye wo Monica JSS no madam fu bi o America sisi e fe ni Kofi Ajeman 200 meters o ya de pa e wo St Andrews e ne o maye no Akenten na Piamika University Asante Mampo Amstead e ho na ne ko America on your mass no get set no otewe emo mu take bleed but o say to me could defense sa papa me meteke kwa me swade na me sese wa ba o stick no kula nso ka hwa o da bo ma frame enka I stick and so be flat. Bra. This is about to kodum le bie no ohun se America no oso ohun kakra. Kwabere sa 4x4 ne 4x1 ne dia abako no. Just so who says ji aba no. Ai Abu National mo no. Ko stadium that time Abu National. Ye bomuni Abu National keti ya. Obi oso ane na mo so na bu ofu se wo obedi nkonim to aba no otimi te wanu si na efrato. Etofo mkura mefa. Etofo mwa mefa. Mami tia hindi yo. Sister ta na me ko macro na oso ochia omo na Samoa Bema. Oso wo Afranchu Bronkrom. Oso omo na Samoa Bema de yi mi hu na mi hu de menye eno oso so no ho me ne frota sibi eno oso so no ho no opewa asempa oso ohu on hu de onya ne ho na wanane na mse ya mo na ne enye te se nkuta na se nwunya se de be ye aduane yes de be ye aduane It's also nyame ayadom nkranza fo nyina ye chia wonam se nkranza sompa ba ye se do mo si aso ye soro no owo ahene champon chesa no pan ye se oje baton na enya asem ketwa obom ade ache bia o man hene bom ha se no no so bom wo ho ama news for say ekwa Aboagye we ya do ba bia wo bia me chia wo na ka me ne wa o mene na wa ben no na wo kwa tu nua nkrai anu anu mini ni dinkra wan frame mete ai oyi asempetia oba obosi anantuo ne etuo ne bebia hyehyeye okosom wo ho obesa aba enti ye dankranza fo nyina asese wo maso ye mu ye na Asem Mpe Nipa ya banwumre Facebook no Sompa TV Ghana na Sompa 93.1
YouTube no say Sompa TV, Twitter Sompa TV and asa Sompa FM. Call www.sompaonline.com. So yes, somewhere can you know ani ekruche de kogu nti no when ye bi anhwe ye ne a obenya bi etia kenkan e de afiri ho so e na Sompa TV no so multi TV decoder no ba bia wo bia no nya nya ye ne no ansa wo frɛ wonom a wonom scan TV bi no ma be scan amount se be ye frado pa ekopima nwumre ni titru ni Asem Mpe Nipa dwumadie no obenya afutu semu emu do na emu odu watimi de abo kotodwem etimi e de abo brofo so be ma yanchia diaspora group ni nyina na yenkoye nim. Okay, brano Asem Mpe Nipa yafutu semu no eyetenya ye de bebre yetiefo efiri se wo bia ni ho a wapa atenatene ene afutu ehwo eno ti ena krobia sante kotokoka taaka no se de wotwa sa no empempi no ya na oni senachi achia na ena afutu semu a ye de ebre wo no eyetiatia ene yetu yenua ma no efo eyetiatia na nitiri asam ene say you cannot judge a book by its cover. You cannot judge a book by its cover. Odofo enwoma bi ekura wo no content ekura nwoma no ensem a wo book ni mo no efeye nanso so no wanhwe ye na hunu kwanchan se da ho a wanhwe book no onfa kura na wunwa bi kura wo suku pom no da koma no se wonkenkai efiri se de enoma anase enkura anene ede agusuo no eduru ba bia book na chikura no enye akono nanso so no ensem a wo book no se wo kɔ kenkan a ebetumi aboa wo dada asetenem odofo obi bekasa de wo Osei Aboagye adan wo kasa ene asem tietietia meka kire me nwa ma ne se eturu ba bia omo yensamu eyenyiyimu ewo omo mema ompeso omo ware wo mu eno ti the outer of the vessel may be look appealing. Nanso so no se ukohwe saa yawa na meka ho asem no a na de womu no so enye yawa meka na asem tetefo eye omade bia na omompemprade no ana omukomu ade ene omasomade no eno no omudi gumu na se wohwe yawa no obi wo de ne die simpase wohwe ententan ni futu ebebo yawa no a wanhwe ye de baba ba si petem se kofa kra no a wanhwe ya obeka se ho otan onfa nanso so ubie so a eno ena sika akọ no ye nananom mrewafo no omdigum eno ti eturu babi a sa ye nananom kuku omode womo sika akọ gum no se ukoto se sidan chempo so babi a wanhwe ya wonkọ ho da agise wo nana bre wanu ankasa ade ne dia no wono ene ebecho saatema bre obecho se godu yi so no no ato nananom wonse do eno ti eturu babi a emema mo bapa ya kwam yenua ma no mo ma yenhwe wom eyie emanu pi edia omode to saa mema no ya dia saa mema wadia yempe dabi ebe ye mema de me de mani nyi hu o sa ta ma hwe ne mawuri ahwe ne agi dabi ebe ye mema me de mani nyi hu dabi ebe ye mema no omo ne hefo wo ne mema bi asabe mpradua ogina wa otimi se bema nie nanso so no ka preni ni botom ka bema we de konya no akope nanso so sia kwate adrobrane ahaban a bema no na dwuma no enhye dan koyie no ntino emma no peso omutumrika ewo awadiem eno ntino wo mpe dabi ebe ye mema atete kwa mema de omo ninye ho atete kwa mema adan dress ya wo bema no eye no eduru ba bi a we wode ni koni pam kura wo befere eno ntino emma mpa atete kwa mema wo ye kolo chese we na kasa no wanhwe ya ba bi ade ne bekono bekọ akogu animu ase efrise na ninteye emma no omo abanda this time no empesa mema no simodwa bema we wadia mimpo we wadia mimpe
na ano ɛden ɛwɔ saa kwa ne so ɛma no bi ehu mɛma bi na wɔto wɔn ho a ya na asefem na sɛ woto saa mɛma no ho a wahwɛ buku no deɛ wom kukuo no ankasa no yawa no wahwɛ deɛ wom ɛho ɛna wode ɛto saa mɛma no ho eduru baabi a no ɔmaa no sɛ wei one way boy wei one way ne sɛn na taade ɛna ne mpaboa ne trousers yɛ a ɛhyɛ no na wɔtwe no wosi hata woyi hyɛ ni ɛno nti mmaa no to ne din sɛ one way saa wadeɛ no mmarima no so ɔmo mpɛ mmaa no so ɔmo mpɛ apara hara ni bɛrima wei na kyerɛ sɛ wɔno no ankasa no wɔmmɔ nipa ɛnso so no ɔsa mmarima mu bɛrima wei deɛ wɔn so nwa bɛrima wei deɛ wɔtia bɛrima wei deɛ asɛ deɛ atwe ne nso yi deɛ sɛ bɛrima wei ankasa paa deɛ sɛdeɛ wɔsi afɔn no wɔn ntumi fa no nko nipa mu na mpokuro de n'akɔkyia ne maame ɛne ne papa wei ɛyɛ ɔfɔnga ɛno nso ɛyɛ bɛrima bi a ne mu ɛnyɛ du wafɔn ɛno nti ɛma mpɛ saa mɛrima no ɛno nti saa mɛrima ɛma se wɔn mpɛ wɔn yi yɛn mu sɛ dabi no abrabɔ no ɛbɛtumi asesa ma mɛrima yi anaa na nsɛntɛm sini bi a mehwɛeɛ na sikani wɔdifoɔ bi wɔyɛ n'adwene sɛ wɔbɛware na wadeɛ na wɔwadeɛ no wɔhwɛ sɛ wɔno ankasa bɛhwɛ wɔ ba wɔbu adeɛ a mpo sɛ wode no kɔ dwabɔ ase wode no ɛkɔ meeting wɔ baabi a ne kasa ne ne nneyɛɛ ɛne sɛdeɛ wɔsi ɛdrɛseɛ no ebesiw to sɛ yɛde ne kɔkyerɛ fie a yɛbɛka sɛ wei deɛ ɔyɛ aware ni anaasɛ ɔyɛ marriage material ɛno nti osikani ne yɛ n'adwene sɛ baabi a yɛ mmanfoɔ kɔpɛ adwuma no labour office ɛna wɔkɔɔyɛ sɛ sei ɛna ɔpɛ so ɔyɛ etu ɔne office ano ɛhyehyɛ ho sɛ ɔpɛ sɛ ɔware na ababaawa bi a wɔne n'akasa no wɔpɛ sɛ ababaawa no hwɛ ne su ɛne ne ban ɛno nti no ɔbɛma ababaawa no bɛpɛ adwuma eti wɔma no mɛta ne fie hɔ anaasɛ ne fie hɔ ɛna n'adwuma no ɔmfa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔno nso bɛhu sɛdeɛ ababaawa no ne su ɛne ne ban esiteɛ na efiewura no wɔyɛ ɔdefoɔ no wɔno nso na n'anu aduane wɔ fie hɔ ɛne nti wɔn yɛ nhyehyɛeɛ ne sɛ deɛ fie no ankasa yɛ ne deɛ no ɛwɔ America mam ɛno nti no sɛ wɔn mmienu ɛwɔ fie hɔ a ɛyɛ bɔga no ɛna saa bere ɔbɛware ɔbaa no ɛno nti no ɔbaa no nim sɛ fie hɔ no deɛ ɛyɛ ne kunu dea ɛno nti garden boy ɔmfa ne nyɛ hwee ɛna chef no so ɔmfa ne nyɛ hwee chef no ɛyɛ saa sikani no a wɔse ɔsɔ ɔbaa no ahwɛ no ɛno nti no ɛwɔ ne no ɛna ɛwɔ fie hɔ ne yɛka sɛ nsuo bo a ɛbo ɛnka sɛ pampam bo wɔbaa no a na sikani no adane ne ho kuku anaasɛ wɔn aduane ɛwɔ fie hɔ no ɛkwanya no ɔba no ɛde sikani no ɛfa so no na ɛnya asɛm ketewa eduru baabi no ɔbaa no ankasa no ne maame aba fie hɔ ɛno ti no ɔno aduane ma wɔn mu mmienu nyinaa wɔbaa no maame no ɛkorɔkorɔ sikani no a wadane ne ho kuku no adeɛ bi ɔbɛyɛ biara no a ne yere no a wɔsɔ n'ahwɛ no ɛbɛka no na maame no ankasa ɛkorɔkorɔ deɛ wɔn aduane no wɔn nso na yɛ sikani no eduru baabi na akɔgye yoi na kyerɛ sɛ ɛtena ɔmo kɔfa ano ma ne bɛyɛ adwuma wɔ hɔ neɛde ne to nsania ne si yɛhwɛ sɛ ka abrabɔ no ɛbɛtumi aboa na so ɔpaase a sikani no ware no na onim sɛ sikani no ankasa a yɛsɛ ɔwɔ America no wɔno na ɔne ne ti fie hɔ a wɔsa no aduane ma ne die no wɔno nso na ɛsɛ atua wɔ mu nyinaa ka ɛti ɛkɔduru baabie no na enyoma bi a wɔhwiehwie egu do no aduane so no so akɔ kitchen hɔ a ɛnkyere kura no ahwie egu no so anwa kura no ahwie egu no so efiri sɛ ne kunu adwuma no wɔyɛ ɛno te turu baabi a yɛse efiewura no ankasa ɛba boga no ankasa ɛba no kyerɛ sɛ chef no anado no aduane no wanyɛ ne ntɛm anprɛprɛ fie hɔ efiri sɛ fiewura ɛba no ababaawa no ɛma ne da fam emirimiri ne ho na onim sɛ ne nsɔhwɛ birim no wɔwɔ no ɛti ɛkɔwie sɛ ɛkɔkɔwie sɛ bɔga no akasa baa fie hɔ no a ɔmo ehunu sɛ sɛ nyɛ bɔga no na ɛyɛ chef no na aka akyi ama babaawa no efiri sɛ ne yɛ a wɔde no faa mu ɛne yɛ a wɔmaa no kɔɔ mu no na nsɔhwɛ no wafreli pɔtɔɔ
afei ɛna na ɔpa akyɛw ɛno ti me nua no ma eduru baabi a bɛma bi ɔbɛba wa kwam eduru baabi a bɛma bi ɔbɛse opɛ no eduru baabi a ɛmfa ne mpaboa na n'ataade ɛhyɛ no eduru baabi a ɛmfa ne tirinwi bi a afuo eduru baabi a adwuma a wɔyɛ ne bottom ntumi fa nkɔ awadeɛ na yɛnhwom suo ntwa wɔ pɛ na eduru baabi a ɛbɛyɛ yie abrante a makyere de ne bɔɔ saa anwom no ɛma no a aba this time no ɛpanyiyi mu bɛma wɔadi mempɛ wɔadi wɔnyɛ me spec na sɛ mo anto mo bo ase a ɛma so dɔɔso kyɛɛ mmarima o ɛma dɔɔso kyɛɛ mmarima ɛno nti ɛna afutu sɛm a yɛde ma yɛ nuanom a wɔboaboa wo ho akɔ awadeɛ wɔn a wɔfiri mfie edunwɔtwe ɛkɔ no a wɔn nya bɛrima a wɔn bɛtumi de n'akɔ fie akɔ kyerɛ abusua sɛ bɛrima wɔ deɛ yɛpɛ sɛ yɛware no eduru baabi a ma yɛnhwɛ sika a bɛrima no wɔ ma yɛnhwɛ ahodeɛ bi a bɛrima no wɔ mpo ma yɛnhwɛ abusua bi a sika wɔ mu a bɛrima no firi mu ne firi sɛ abusua no wɔ sika a bɛrima no a wokɔware no ɛkwan bi so no sika no nyɛ ne dea ɛno nti no amanfoɔ bi wɔ hɔ a wɔn mfa buo ɛma nipa bi a wɔbɛhyia no wɔ abrataade anaasɛ mpaboa bi ɛhyɛ no anaasɛ ne dibea bi ekura no no ɛna ɔde kɔbu no dabi wɔyɛ saa wɔyɛ mfomsoɔ paa saa na wanhwɛ yi a wɔbɛtumi akɔ kasa ɛde atia ɔdifoɔ bi a na wɔkɔ no hɔ mmoa no ɛno nti sɛ woyɛ ɔbaa na woboaboa ho akɔ awadeɛ mu a ɛna nnwumire Asem Mpe Nipa afutu sɛm a ɛde ma wo no sɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ nipa su a nipa no wɔyɛ ɛmfa ho ne afie bi ahia wɔ mu a bɛrima no firi mu ɛmfa ne ho ne ataade bi ɛhyɛ no a anianwa na mmom no si ɛbɔ mpayɛ na waware bɛrima no na ne nyinaa fitia brabɔ ase a mewɔ gyidie kɛseɛ paa sɛ dabi no ɛbɛtumi ayɛ yie ama mu nyinaa ama no asi mu yie ɛyɛ me modɔfo pa Osei Aboagye Oforisuo pɔkɔ abena bla yakupon nhyira ene afutu semu a wode mayen last week Monday na sabne me dama kunyama meti wo in fact o voice no emu da ho na me o nhyira mo ne abrowatia ne menua panyine o mo asamwa amen na adwuma no de mo in fact adwuma na ne yekɔ no na wo yi program so na mo fo tie wa na atumu se wo ko anima no ko so mu na me yeti baby nti nkransa de me gusa me bolete bitam kotena o te ho de dodo quarantine me dimirika me ni abre o me ni blato wasi o men to me bo me pese mi san kumase ho da bi kumase ankasa mi san kumase ho mi am san kumase ye wura quarantine me san no na o on dia ye kuru wura bra wada wuruma yesterday bema but yem pamu bema me yo ba na wo se me steady bema ba ni kwase me pam bema se wo pam bema ebedum le bie no wo nhia bema se wo yi bema ayi apamu a bedum le bie no wo hunu bema wo ye futu sem etu yo ba te sem me yo ba ya bema yesterday no because bema kwa hwe atade this time around you be no no more over makwayo nyemom o study ni say ebi hia no no ana hu che bi baaye no nanum kasa na hu brase ne do ekuta no ne communication wo no ho eno na say bi ya wo de ben na wotim dia ben no yesterday bema but yempa wo bema the woman tell me she was doing something from Bema pay. One can no more to at watching because you are so bien you are or one if you paddy in Koshan Kosia in Koshan Kosia, who she announced 3 years, praise the Lord. Now, who she knows 3 years, a soon and there many who know. It's in the year 2 I say. Yeni a man say, Yamia do not say who shall bear may be. Na se bia meme ye taxi driver ana metwe pragea meti woman tamu sabi anka ene sika kakra bi to me ho ana bema me ho aye fa makoma nimu a enfiti prekope ma me ho study bi ansa ese se wo study me wo hwesu
na wo sate pen komo bi edi bata nansa se wodi eniem bi etoto na no me ne obi fo ka pragea ohwe pragea ska wo gimi no na oje ono so wo se pragea wo ska wo se ukocha ke se yennuanem pragea fo wo ska se ska ne be wurawura wa ba bedru pempenso bia edo bekọ but edo bekọ kam atechenim unyo obi mane nyiw satam no ateche no obie ne wonum odi wonim edi wochi a obetwa fro atechenim meka ko isere nke se wakonyin sa awo no satam pragea ni no a ozo wo ska no ne sika ne chemoto so fa ma ho ozo ntim mo be ma oba bia wonim de bia wo pege bia no wo study be ma ko akiri be ma wo yam ni to na mo no be ma wo de obetimi abo me yie pa o because eduru fia onim se obisakasa kye ne maame eduru fia onim se obisakasa kye ne nuanom eduru fia onim se obisakasa kye namfo empo se woni bia oka ne kure ekire me be ma ne ka ne kure kire me ni bi wonya kesesem wonye me wo ana we ye me papa dia bi papa kwa no mampanyini ana me wo fakwa ne asemase wonye bi enti be ma bi wo ye wise woman bi ano wo steady be ma baton pam be ma ento Oforisuo netifi atim nyina ne say so you oba steady be ma very well steady ni ye na mo mapam we mate ni mapam no da bi anim saa we wo twi truck enti mapam no anim saa obi twihwi belo kejetia enso so sifie edine ma eko school a omutim wo huna obekasi abranti wo pa ne wole sister sa no sa na tie wo hia no pato bu ne se wo ye hwe belo ni enti wo amfa no sa ni pa no fa na ne wo ye no o study no hunu no ebi kwa no wo twini ne ma kakrakra ba na num wasem ene atimid na dum pempenso etie nwa na mu aye kasa we no me pa chew yen steady mema but mu ma yen pa mu mema so pam be ma minim se wunhia be me bia wa brabum vozum dase komna sam no Oforisuo that's enchia ke yadu be ma gas oven me bia obi a me cha no kojo space ne your friends are Safumu like Peter me am offer se Betty oye space to space ewo Safumu light ho so me chia ne pa Oforisuo Sompa ya beka na se obi ani wa nko nya de pa nka ompe bedroom be bia de nyame aka no untimi se sa de nyame aka because Yakopon enim nipa destiny we are nyame bo nipa no odu bia destiny man no ya nipa ye Yakopon de ya na eden se obede no hu nipa chim ebia de wotie ne beka se minimum obi asebe ono so be fa be ma de ne kwa ne topic ne ya ma de nti ayese besepa ne besikwan ye tase ne banimdifo enne sabe yensa ne de ka sache we no na we no nso ema wotimi nye ode na wiase ade bia woti wiase bia wo ye bia na kan hu se wodidi anye edi unwi a sabe ebeba anwa katua beba so Oforisuo nim ya ne yenhwehwemu ene Ghana ha ekwan e fa so ede ware ekwan e fa so twen empra no ya ne du no bia ya ne mo ya ye wade ba akopɛ ene ede gina so ede pɛ oba ana ede pɛ bema e wo kromu a ene ye mada enti ma menka ne ma ye wade ba akopɛ ne ma de gina so eno na dɔso de ye bɛka se na mo de gina so ede pɛ bema o wo sika bema ni fie ye bema ni papa wodin bema ni maami wodin bema ni fie fa blochirefo nko a eno na ye nwua ma na dodo na edi gina so e wo beka se na minim topic na wo de ba won se me dia me kofa baaye no enne na ba ye ntafo maka sa asem we se wo ba bi gina so de mo bom pa se opekuno ekru ni bia ba wo pate dai wa anye no me nwa pokwa bra sem bia na o kana emede se yesterday bema ne mo ye mpam bema ye nyina ye tie Sompa nipa bi pre wo mo nyina ye se e ka ne nko na ni nwia bi aware bi o ko mo eye no na nko no so anya bi ha ma men ka sam chew ene wo bi te dan a edan no
jacuzzi no dware wo friends a swimming pool e ko wiase expensive bibia wo fie obi expensive enso hye dem usu koko bu semu ye ade a wo hwe ho de koye no enye no na wo hu no but enwa ma no bebre ninim ewom edume bi ampa mioni de edume bi ya ekwan bi so na enne no ye tufudia na ye tu enwa ma no mofo de ntia ye kasa ne se Oforisuo obi anya kunu pa sabi na enkoyie but na botre eni sabi de we osi ye nipa nti ene nipa na baye odefo e me na omo bo omo bra wi firi mu anya ye ya hu bi ya tibi tuwenya de bu be kasa he wo de ene wunnim emmema abanti ampa ya gitum se be ma bi won so ampa ube ni ye owie no abehura si okon so ampa ya gitum ne ne de ye kan se wunua ne nso onya be ma bi hu abotre makasa asem we se ukwa abrochi mamu a ye nwua ne mu no message o mo de bre ye no oba wako suku wa abrochire pa no sebi onfa ni kunu adwuma wo ye ho but ene de ne ehu aha ya wade ye one way ti said na make no oba bia pe be ma sebo wako suku ye nim be ma bi won ko suku enu ba bia but na ni tiate no ba bia no de ni bedu a sebi mu ntwam be ma bi so ko suku sebi odidi kwa ne bi ni nam na no de pese kan nyina ne se edumwe bia wan kasa wo box na tsase widi no ma bi be ma de oba de wotwu mu tan be ma ne be ba ho na be ma ne ba ho no wunye nyame nti ebusa wo se wo be de ne wan wo se ne destiny be good then study de pa ne se eti ama ye nso ne ye nwama ma ne bi susu hu sa adwen no ene woni first ne se obi e krofo obi ane wo ofin eno ma dane no ente no be hu obi o bo type wa jese avi no obebu obewiawo mehwade bi ewo me phone yi so abrante ni hu oba no ne kasa abrante na address kama ba kapra bani ne botom ene sese one oba ne so ko cha baabi adwodwo mo ho kaka ene oba ne cha baabi no ye fast ko bia ba na okọ omo kwa kotre ho okọ no frɛ boy no no sikache menya ba ma bi oba bi me de ne betra ha misrew oba do be request bia ka se bi no apart from mot ka se ne se mot ngwa na wo me de nzuo na manom what je one cd no de ma o se mate kwansi akwa na dress heavy me say that day me hwe say me say e wo me phone so me say o phone so me ya kyerɛw ana okofa oba no ne ba no bai onim se wanya ba ma wa dress wa hyehwu enkoyie ode ne be chance ya nanim ade a akwa na obi bia ba na be ma ne be kasa kyerɛ onim ade oyeye won be chance ya pe no ba no bebu sampa kyɛw ede na ba no enam se we di kan we aka we a kyerɛ ne ntino oba ne so be kyerɛ ho a me ba kyerɛ ma moto 3 me num tu anam de ba kokɔ fie na mame mo ya adwane wa hosi han e de adwane mo tu ani bibia wa kyese message e de ma bia ba wura na kwa na mfa wo so no so ton na de ano so ensi se wo si manisi 500 titis ka 500,000 adwane ne nam was the 50 awa na kwa no eto na ni minimum e ko bai o sa masa na sa na mo se Sompa sa na se wo ko fa nwane ne nsan di besi wo baye Oforisuo je aduane ne nam so na de me baye wo na betua fa question ne bet yoyi di gu akwa so wo wa betray me asema me baba ka che ono wa bo me ka eni enyina na obi antua na oba ne hu ni ntwom but obi nso sabi atale ehye no on de nim de enti oye ne ho saa but odo ba akwacha baabi obam wani age ya saa de we ye hu saa Emeka a wo Nigeria me hwe ni movie bi na the fie wo sika but no so ope red or bar one ne better na wo dono no dane ne ho sabe excuse me to say dan ho taxi driver yes anya adwuma ya adwuma but situation ne billionaire bapa sabe enye so common na oye taxi driver no fa oba bi no ne din komo one ne din komo akodru ba bi so oba no so friend no ofa no onye so easy saa se wo as a taxi driver yeso ko ma pe no anya bia no ampe wo se so Oforisuo woni ne kekan ya koduru baabi ona oba no ete ase no so na enfa na ote ukọ he bebia na Emeka eda oba bia na obewura hoda
oba ni nya no bre satan no ne ma bebre akasa ma mo hwe ni situation adwuma a wo ye ntino o ma mpe no but unim o hwe ye hu se we ni oba obetima edan aboa me eti unim o test ya mo oba na exam o wi ni oba no oba nso later no obenya ye se so nya ko hwe bebi ameka da o se nya hwe no o pick your meka se ne sa na te de bebi oda no enye kama nti on fa no ko ni fie meka de ne ko ni fie pack ne no ma atale be na se te se de ye ken last minute and us emeka ye say o pese o de ne ko chia ni family I just wa pass it de ne ko chia ni family me donya me Oforisuo ye nyina ye ye ne kwa e collapse oduru ho no hwe mansion se gu ho ne maame se wo ye odefo a se bi wo pia ye the flowers gu nanim te say coming to America the morphin se mo Osei Aboagye na di ai no sha e de na mi yabo o se na me pe yaba Sompa me menya no mabra bom me ye rich me papa ne me mame ye rich family ye fie ni get say it na o person o kire me den but hwe e ya de sua emen na ye nua ma ne binom makasa asem say ne kre ebi a ho so boa wo ba ma ne de wasim nya no asem ne ye ka o ye ka de ye ka kire wo say ne you should box na de trase na hwe kind of ba ma wa ba wa kwan mu no ebi a na de wo susu nya nte saa e wo kwan bi so ne nte saa eti ye be sere ye nua ma no ma ne mabuabu no nche sese be mabua mo de da form mo ye somebody mayen oba na me bo ba special e de kan ho ti e be sere mo masabe mpraduasa mo susu masabe obi akwa baba bia sabe mpred ne mom no enyimu ye be sere ebi ana be ma no waba wakwan mo no na uhu ne sese be oye tatia but e bedru mebe na waye osono e de amaw me da so Oforisuo okay abrotia Oforisuo be ma wo de mo ye me ma maka ne yimu e ma ne ye ka ne nsemu ajo ensemu oba bi wo ho be sa be ma mu sa so no e bedru achi na enka wonya akokora bi be 60 years kora ma ne be se ne pa na nka wo penso na eniema ka ekire di ama no obi akora me se ne pe afi na ode kwa akohye adum ne adan ena ma me mu na be yie nam na abre wa na otewa ono ote ni eyi ni dancho mu a wo twi ni monto no afi de na ode so bo kwa akobo ne se ono na aye bibie Oforisuo be ma se wa de be ye ya eye wa na wo se wo ye ni yie na ye ka bi e de akire ye nua ma no mo se eya ma ye hwe de etua aniwa pii sa ukwohwe ne ma etua aniwa pii ebe dada wo eya men hwe ene ma esombu pii valuable things ebetimi afedi anase bi oho na ye fake and he said William Shakespeare ekan ye no or say all that greatest is not good enya de ye hyenhyen nyina no ena ye na ye sika ebi wo ho abehu se da se ne si wa ho hyem na so bekomu no na bia emu yetum sa kasa we se ye kasa etufo emfaso pii ewo mu ye ne ema no mu bia wonom esi so no senka wonom fa de abo wonom ntoma no na ya nhwe bema osowa bema ne bumu wonwi bema owa nantu ane ne na ho nyina wonwi me pe bema owo 6 packs anya bia 6 packs no me pa cho endreche no nkono anwe wa awade na sese nyankopon ye adom na se ba mu mpoma wo a enti de ye ka kire ma no dodo na se even first Samuel 67 ne kan wo se enhwe ne tenten yo ana se bia na ho ofe bia wo ye eye nipa sometimes ye hwe de atua niwa eye ye nhwe akoma ni mu eye na mpanyin se etire wo ne ni safo na ye piem ana se ye biem ahwede wo mu ana se nipa na adwum ana se nye bofre ena bia ya pem ahwede wo na adwum na so do se wo nya abotre na wahwe na wasa hwehwem na wahwehwem biem a menya sure so be mistake se be me ya me ni tu anamanwe e bi krampa meka se ne trouser ye hye no na ni anwan de meka se bia ni ti nwafu obe ne wote na se bi krampo na oni sika wodi koyi ni ti for now but ye nhwe nipa no ni su ene ne ban ene ne yobia wodi gina won sometimes ye hwehwemu a ene na be me hu sampa be me ya me ni tu anamon yi de obetimi aboa me
Emma do na ya na ye short term. Ye long term things say bia that channel say na nipa no korampon me hwe na adwene ne kasa mu a that channel vision bi owo ani so ade hunu bi asi na nimu ana say e woni tire mu say wo hwe ne kasa ne nkomodie mu a obetimi akwa animu wa ablabom ama ono so ebetimi apia bi di abeka me ana ofo so be makanfo bu bebi say kwakwo se onfa ne mumu emprenu abo kwakwo ne ho nyefe nanso no ne nkwan sa wo de ne nam ne bo nkwan a sabi ne sabia nyina no ye de ye nkwan e de che nam bia wo wiase enti eya na enkwankwa no nanse no mu ekekan kansem mo ya say don't mind the the body, mind the engine ai ube hu so betimi akofa be ma bia hu se owo sika pa hu se nanimu onyam pa oba so no ya wasi so edura na dwo senka wukunu anasa wo be metime wo so afa kodura na dwo na sa wo de na akoto ne so anu yi ato atwene afa hu so le mu Jesus ekura be no ne be ma na wukodwo to oye ne hwenye ye ababa wa bi na tena se na oka se opese one ne nkwankwa a one omu si so no be ma bia na ni gye ne ho ebobra na nkomo ware ne ma me be ka che ne se sika ni bi businessman bi ta kum bi owo ho nti on de owo sika enti won fa ne ho mo na nkonwa abayo na mpene we na sika ni businessman okoya opesika na odi bi ablema mi do sopo na ma me na gye e na ababa wa de okowale na branch a won ne twi ekurase omukwa wale wieye omote ho abante ne be ye clerk asebei e na wote court a wo ya de wo hu ane se dako bi maami na ase ya na nka obeye na ase ne se ne ba no wan wale businessman to upon ne blama na ono so kwa wale na wale omote ho a wo se ne maami ne prosefo na de na kwa akogina court na da de asem se businessman no ye krofo tachi amoa okobo okro no ya che na ono wa kire se sika no ode bi bre maami no ena maame no so na efa sika ne bla sika no so wabom wawie ehwo na ase no eyi sika ne di tuaye enti ye ka kire obi a wutie ye se eto da bia ya na ye mpe nipa ote ya asem wase ye mpe obi a odoyen ye mpe obi a owani so ade hunu enyi obi a say I like you, I like everything about you, I love everything about you mesra ose opel na so no epesi aya na ehu se nsuo to sensuo to asa pemu niema na ohu ye ni nyina no ebesei ye ka kire obe na wasisuo ebia be ma na ohu no e na wonye sei e na be ma ni nye sei e na be ma ni nye sei nti no waka na tie de agu no so me ka kire o sei eniema wo mu ni se ne eye bibi no ebe ya de kese ebrebi abo abantofo ato atwe no ebe atwa se botiti by the time obe realize say sa be me ya bijan ma ne koye se no ye be me bia ne mu odua na wasanka me fa na me gye ne tum se ekunu no na wahwere wawie etia ne me de to ma ne nyina so se yenhwe ne ye momodan bibia no yenhwe na ye hwehwem na yensa hwehwem biem ni yensa hwehwem bia se boso manim no ye kwa ne mprensa dakro yonko de panyin se anya yonko de eti wo bi anya so o te dase abla no ama okra so o yesikani no odimnika enema ne bi wo ho mu do mu yafuru nenam ekomo de no obeye bodwa ne nkofo so nsuo ebi so ayi abrobe ne mango abeye ebi so watermelon ne ade onde wonko obekọ ayikajetia bag 5 cedis 2 cedis don komi obegina ho aye selection no akoye niema selection obehu se wagina mu taku no oginagina mu opebe ma owoka opebe ma owosika yen ka cho wanhwe ya wase be hye ye de wo ma ele be kwa kwaji sikedro be ma na akwafa no wonim ne sen enti ye ka kire obi ase mesro eya wo ho a na watia futu Asem Mpe Nipa fo ye de ma oni bi oba ma nyensamu pi na wanhwe ya be ma ufi se bia wono akasa no onye hwe eba no be ma wonfa nkosi ba bia no ebi ono ene de wo be kwa akosi ye fi se ye se enkwankwa hwehwe looks enkwa hwehwe de ani tua ena afenso sa enema ne betimi adada wo menkwa hwehwe ahunya de sa ahunya de no ebetimi ayira na se ebetimi afiri wonsa sa nsoso na ye ka kira wo se eya pe be ma obetimi de serie ahye wakomam ma efisa se serie ahye wakomam mu a anasa serie owe no ehye wonfrumpom ma eda enya kolampo na nam sa se de ni nti no ebe ma dade na ye dark no abaye dark se han de ama wonti no ye nya isabu no na be ma bi obeba ya blabom ni ye ntina se ni suban ye ni ye hweda ne ma ye kakra ya mpeki ya no danse ye be kwa hwehwe se ne ma we de ye hyere wo
sika ne ade wan hwe ya da akye ya bla bo na nsie ya ware akra no ho be ye den e de ama Oforisuo be mama me fama no nsie ase no yemfa no beba ya kwam sa na dabi ebeyeye 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 hello Hello, Majo so Peter Asafumula. Peter you Asafumula. It's telling you now what I'm going to tell you. Now, if you do not get there, come up. I never. Now, you know what you say. We have to make a cut of that. Anybody you do, and I come over and catch it. Or maybe I will remember here. You cook when you get it. You want you remember no more ideas will suffer to take it out. Or that's how I know about that. Why to the growing of the movie and yet out. We saw here watching America. Or I will talk with you. I'm not enough to say. I already said, so I have money a friend of Emma. It's one of them I will watch my drop and I'll bind the panel. Now I go with that. Okay, hello. Oforisuo. Yay. So far. We are surviving another landing. A chama Jimmy them, a chama channel, as you more. Baya. I survive. One at the buy. Buffalo. I know I'm a movie. Oh, me everyone. Why? Oh, we are still the buyer, but tobacco van. Well, you can't film. Oh, so for the Asem, a higher Where you put Quadeba, so by the one if you say Harry Mpe. Oforisuo we wa onu akitwa oyibo national you do adatu for papa ya tofo da nyame ase so do betru omno hu we na say no begiri se na ni begi pa da Oforisuo bi enim etena asem anokwase enne ye nua ma no ma ba no omu mpe da bi be yi da omu pe abinwa ha no so no mu kofa no mu kun mu no omu mpadi obe krokro mu na me abranti abi hu obe bi wa asore dem so obe ware no then say na o class ni me patade ba ko o disi ba ko enne abranti na wale ni class o dem no then o mi ka say I am me hu minim saka mi wale abranti no by atwem ti say ni ma no momun kase kom di mo private no makotrem na kom di mi no yen fa anko ba bia ye ni da chi ase ye ni mo e kena asem de de ti no bi mla so bi hello Oforisuo be me yay ni ton kreme frin kaizo nana one you na anyway madam ase sebi nyankopon kro sa kota fudu ya le ba ko na ekoda na se no bisa se na unia nkro no mo nti se nipa ya de na so bona ba so ana amo no so djuma pa o ye boa mo no so akoso a oye na madam papa ba ko pe ye odifo po kwabra David madam ase na de ba ko pe no ya na eye me o se bra I don't know ya na magu na I'm going to check on that kind of say. What if na me ka say the motor and answer V8 car V8 beyond the pa na V8 ba na ejina aba na ejina professor da ma onyi bi yemma fitani da sheka ya sana siko engine dem enti abrabono ubetuma hu bibi san nanso inside no na nyema nkoyi enti yesere se the poor otimi bedare so otimi bedare poor dia that is everything is possible ndi yesere ma no e ma na mu chemi ni na se mo kan ya na mbre we opportunity kese le sere mo nti ase ma ne madam ase okay no siamba no pa number kubo enyumre dia bibia betumi adane hello baby afrefre wudi Kennedy Alpha, my favorite Kubukazo, Elambele. Yenti Openipa. You made your mamma fellow Fidia Sintia about for a band my henny, Chiana pa, Chiano. You
I made many agent muti, mutu futi. Na, the am one. I'm not kind who I saw them almost ya a kunu. Mamma can also I saw them almost ya kunu. So, dear, ya a kunu. I didn't try. I am one. Only I mean, Edma. Okay. Hello. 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 Udin baby are free. I don't make the same as everyone. Pani Payitio. Yo, Papa, I know some. I am cafe. Support of Penny Janaka. Okay. Oh, Fena, it's from many Japan and Ghana. And you made a mobile. I want to hear Bonner. And we are seeing our opening cafe. And the Obia Pesca. You put Oberti, you put difficulty. But the unwarm say, I buy you some name, mamma, or yeah, a good thing. So, only put to worry about one or two. I will be maybe on the Bob Run more brush at the ya. Abra Mobono, that's been moving quite the fossil. How could you be security? Or you could do be security, man, no vosu, and let the Sino or the security you. You might deny a ritual. I'm a Sino. You can do the so a man in Mimanano, the man in now, and the tree and a more sunny by ya, young coupons were born in a company in a and we saw. Hello. Yeah, that's it. Singing a campo. Yet you can't tampo. The patrol. Ya Chiaminiaba Angela Usua Mammy. Why? The one friend of Mamma. They are more Canadian. A woman there, but memory be on ma. Obeka one any starting a bedroom room on your beer. Now after the old wood, obi the beer. You can know any she see on your scam. On person ordinary the swimming pool. Inchi, Sana Brabonity, Rebecca said, I am so beer and any best start, but a year, you know. Them are not shooting Mrs. Samage. Okay, Yamaya Drumwa and then a Yamadia or China, Yabedane Eddie a good and memman so. Yako computer so good, Dimrani and told you Medini so. Order for me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do na ni akyeremu ho na wonya wayaresa na one more etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu dwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wono mo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo kano so apatrapra inside ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo Abeba, Matsia Canso. Odofo ope baby a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru tede junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko wo mu ofidie won aso e be check odi pedua no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na o manya nduru so a o betimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de o mate de tekura o for mo de aso be free telephone number si e 0266 593330 and 0244017556 and you just say omo ye free health screening o kwa o be check pedua no nyina ma kwa o use ke bia tutu mika ne for the dank ahunto fie
21st clinic a yes sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hallelujah, God's wonderful people. Liberty Conference is here again. Omanyene Yaw Aboagye presents Liberty Conference 2023, July edition, dubbed Let My Light Shine. Liberty Conference is a powerful move of God through his manservant Omanyene Yaw Aboagye, which is birthing them founding testimonies and changing lives to the glory of God. Liberty Conference is happening on Saturday the 29th of July at exactly 8 a.m. Venue, Maranatha Evangelistic Ministries, Edum Harper Road. Come and listen to the anointed vessel of God, Omanyene Yaw Aboagye, as he ministers on the subject, Let My Light Shine. Ministering in song, Dinah H. Hamilton, Kwame Jedu, and Efe Grace. Come with great expectation, for the Lord is our help. Liberty Conference, a place of unlimited possibilities. Okay. Asem aba. The asem aba na nwumere no Awurade Nyankopon. Enwoma fa TV no so no e wo dem ano. Nye nyina na fa TV no so. Enwoma wo dai mo no. Enya ni nyina na fa TV no so. Asem wo dai. Asem Mpe Nipa de obi wa Awurade Nyankopon. Se no me banana no ya doso. Nyame adawroma na ewiase se obi eka so de ne ba beto wa na chese wa hu wanamo bi a kwa bi so no wanamo no ye kama wa America tu nyina ye nti no de ne ba no eto wo na edi yanto di kwa edi wo sunsun so nti so obi ka so de ne ba eto wa na wo hu se wa brabo no eye nti no ebi be sai akoda na ye de no ebeto no Entino odifo pokwa bra me da se anwumere ayade pa ayade asem obi ho bibla wadawroma sesei adawroma sister no watwe asai bla wadawroma atodwa ajo atodwa okay kede asamasi adano obi so humi osi kekede nam se Awurade Nyankopon idi amafo de tutumi de anu odene ma me wakwaba ya ja obapa ya kasaden wate e ba cho kasaden na ansa na obefro sa asetes no na waduru suro ha no senya de bi na epamwa ye kura ye adwuma wa ha du ba bi e babo aduru suro no ne home toto na asem ka ho na wo brede a ene home no chewusen bu se de ye ka no ma me udin de sei me ba cho me de Millicent agon Millicent free hin ba ye a che me te krom trase ba cho ajo trase di kro no so ya madam for pa na mire fini din kakra machia no na anwumere na asem bi wa abro se bi ho asem no trase o ye nipa se ma me wakosam ne se ya odi abedan ye se emu a o me pancho me akosam ne se me ku amenity otu kwan kakra so ko pe adwuma ni din de se no otu kwan ko he ba cho di kwadwo Gideon na owo mfansi kurasi bi efre ho asaka mfansi asaka ne pacho an odifo pokwa bana pasu aso mami yentie o nti ene kakra brother no ana omo a no mo ye adwuma ne frɛ me sɛ wonti apo nti me mefa ne mrefi
Timabuzenfo asonte say ne eko. Bema ni free he. Me ba cho oya chini ofri oda chebi. Okay. Ana omo ye say sadia me ben ho ne de mimi ndi kan. Na me go say the situation ne etie. Ama me koye. Me kodu ona ampa se do muka na sa ne tie. Tina ese me de ne ba krom. Anti ebedu ha kwada no and maybe say 10 to 11 na ebedu and ye chi ye wada na mkope bia bani benua abe man no se be ya abeba fom na busia na pesika ba mai de ko ayaresa na nso ye wada nso musu antimi ambedu ha ade chi mfiada no so mu antimi amba enem se ma hombua enso ye enti every 3 ne mu no ekono na ase start se yale ne eba soro kase ase di ayek wo kasa basa wotisi loro kwen mu dese na anodin na measurement me anso no mu ofese na waye din krakra ntena me frɛ onuan mu kyerɛ aka kyerɛ se ne tie o mo yɛ se sadia omeba but o man timi amba me so na mo nkran keto wo kyiri ntimi yɛ se me kopɛ nkran ne kyiri kwan timba yɛ na se wate asi yɛ hu ne kyiri kwan bisi tie Sompa ti wate se yɛ hu na kyiri kwan afiti fiada no anwumre no me tu ne kyiri kwan abesi ni oba pa na wukunu no wo hu no wo he ma wadi mfiti ase o achebi hwa unim na busuam yie me ba twan betumi abɔ na busuam komo kakra menim de tia me busa asa na busuam die chebi ho no mo no eya omo papa krom na mo maame free echim oda esrase ohana maame ni free but busuam ni nyina abeka omo papa krom aye chebi ho no mo no nti omo nyina hona na omo na me hye omo nyina ana me ne tenae ti me ne tenae no me first one no me ko wo o ma me o oda ho no mu se wa branya trophies onu ma ummi no e wo onu ne chi ti sa na aye ti me no omo nyina aye ukuru na yo ho ade me ba cheda bi onyo ho ade me ba cheda bi na ekoba asa wakọ akọba busua na mane aye me busua na ba ma ne busua ba ma na busuafo me pa twan di asem no mo kan omo ka se o ma banti enne ba ko aba ha me ne ba fi ha na wutietie mu a onsan ko ninchi chebi ho chebi ho no enfensi me ne se wutietie mu a omfiri kumase enko fie dabi efese omo afre me saa se ka de omo okodia kam nji ne se ko mafre ananse ko onu mafri ha aba ha abra wo ho ususu se ukuru no de an kasa potin na ye no mi de dia ayalina si asase no mintimi kire poti se yelu se ene ye no vese eba ena minute na me hu sada wo eba wo ye den wo ye kra ne ho ye de di kasa ne doso kasa bi ti se de kasa bi se nsama wo bisa na asam se de se oyi wa no no de number fufuru question wa bisa na se oyi wa no straight no asama minim ho hwe na se minti da no ka kire wo na so ye de adwuma e ba cho no ye guarantee kala e pa cho an wadi mu nkomo akiro pen me pa che da bi mi ana djuma na we na me ninje ho nti won ka ho asam kire me e fi se me ko ka asa na no bu ofu nti no na djuma mu nkomo de won din kire me sanu wadi nkomo akiro kakra galamse na se no eho no ensem ho efri se eduru babia sika no eyade bia eyini ohia ene edantem manso a wo sika ohia entem no na ukuru ankasa no ansa no bekọ galamse na ase no na ni sika sem ne na setena te sei
eba ne sika sam dia enya dia ne sika sam ewo soro pisa etuo kono no ono akwayi ono anadwuma ana se no koshi obi ase no ma ye galamsey no no koshi obi ase no na ye no si na damfo bi ewo kro no so nti won na ye kro be support no kwa ye galamsey no asaka odru enfensi a o ma na ye tie Sompa kura ketu obi hye ho ahwana na owo eduru ba bi no galamsey no okoye no onya musika ana onya sika kakra sika de o mfa bi mbe fi me hu so wanya bi de me hu bi eduru ba bi a ukuru ne nanfo sem mutisai na dwonko goro onyo obi a pekasa bebru na so penyanko fa bebre but ahone de min chede nim opema agro kakra me pajai apart from wono otimi di magro wachi me pajai oni bia kompan me pajai dia ne besi a mano ene wo ebetimi bekon ye se ebi ha me hu se Sompa okay everyone say me na me hu se ono mu nam me ntimi confront omu a say omu nka na kure but me hu se sa pepepe Sompa mo hwe Sompa TV no de bema no ene maami ene no ekasai ena edaso no odo de emu oduru pa ba bia bema ne sada enti ko Facebook no Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 eno eye Facebook subscribe share na afoforo hwebi na ontie bi ena YouTube no enso eye Sompa TV ena Twitter no enso eye Sompa FM Sompa TV eno ti okwa ubenya bi ahwe na anyoma akonkai ede amount na anyoma aye kama pa eno ti maame ekokoba se ukru no na yonko famu no unim ne nafofo ni bi kuma se ha ma betina ye betina ha die min hyede hu ba bia no ye adwuma no unim ne nafofo ni bi minim obi a oye adwuma minim obi a okoye wanko hoda mako hoda ba so se adwuma ye fon gara men se fon do be ko na bi wa group no muti ho no mudi nkomo embe ko hoje se eda breaking day enu podom na okotu nkotu ba ko fo se won nenam omo ya no mo nam gang nti no me hyede nu hu se we poti na ye na dan fo won nenam obapa de ntia na me busao ekọ ukunu abusua afam no na ka me busao se ukunu nkonwa woni fie abosom woni fie enu de mint minchire eno ena ya na empempi ya etaka no se ukofa bema eduru ba bia wo se hu ni nchi kakra enkankan bema na busua mu bowuram kakra se e kan ye no se omudi akonwa bosom woni fie sesia no wo frifie da bai wo frifie da no onte ne hompopo ye bia me pa choda bi aya semu oba ukunu hano mepese me hu bibi kakra efiri se wo be hu mpo a na ye mani a kire eduru ba bi a ne masem no wo deep pa wo pe ma no man ko deep se si edie mini ntoma asa okotra ho aye adwuma no fa se mo atwikakra ti minim se de hono esite sisi se yeyi ba bi okoye adwuma galamsey ne kura afiri mu a na wo ben wo no na ne masem te sei obam ne masem de ne wo soro pa na omo a wo confront omo se de wo kan wo brofo no woni bi nkontokwan hamso emobo dua pen ko dua bono de dru ba bi a de anyoma ewomu no eduru ba bi enye wuo nko a oni bi akon ahen hamso abobodua pen
me de me no bia nko wa mbo odua da se wonu na bebo mi o mi chi de mi ntimi kire oba pa den na be ma wone no ahyeda awoma na wafrifie koye adwuma kope yedi abafie na wantumi nkosra no adentia oh na me ko but me ko ha na me se me ne so ntimi na me ko da won breakage ya wada pena na mo ko ntimi ko ha yes ya wada anopa ntimi ko anwumre na maba abehwe nkura no akoto oba bi wada mo pen me pa che da bi ekoba san wankasa so abo abusuafo amane sa asem watu ni me pa che da bi ade na mba abusuafo amane ba sa se enebri atumi ana mo so no efiti fiada mi se den tina efie 30 minutes kurada o ya ukwo hen ade tina trafi ebi ambehia no ba bi ntimi se den tina efie se ana menuan mo so benya o mo agese weekends ana mbekọ koto mfe na maka kire mo but yes asam mi si weekends an ma nya ho ko se na me yesa mekọ but ma ntimi ko se den se bo tere na mu adum stores na mitinchin ho nyina ebia ye nyina ye tie so wasane chi we na agin so wo kwa musa ye de besa na kwa mu ti ebe na nka mehu so wo mansuma nhia no eno so saa ti efiti fia de na esam no se besi na me hyede ntina fie atwum miami hu nsam ho eno ntira woni nan wo masan me ba cho miansa wabo mama ne so papa hu no me pa cho ai ti asa na kwala naka ayo mbe nsema me ne se me ba se ma nti umbre nti hu na me se da bi abra ofifie no sha atade ben me ba cho no sha tade brown t-shirt brown ana jeans blue color fa ko a wote no onne wo na wo ho entem nkita hodie te sai okay baby na me wo first na me 2 year na nse ya mu na me 2 betena fefu from when first time wa ba ho Sompa FM me no obi aso eni asamone osu kunu no firi kade dabi ofri chebi rather o ma me firi oda okay Dan Kaba complex sabre yeko ni akopedro anom efrise yapom no enyegyina so yade haye na enipa benyawa na efiri yade enuti ena Dan Kaba complex say brapachi number 2 na Dan Kaba ye no efie dumiensani Ghana for abonabaso enkakade hye wa santemam ha no omfa Dan Kaba complex eni agro kra Dan Kese yade piada so wo de eba na so ya o san emfa enkofie da biara da o won fidie ahudo pi wo de ehwehwe yade nim ansa na wo de edro account dank na se menka che osam wo se yade piada ene hu sika bi ekura wia no bra wo be ma wadro na nadro so de tatahwe na wanum bi na wo ho ato eya jo yade stroke ena aka wato form stroke no e wo mu types pa stroke no bi wo ho a wanhwe ye obaka se nyame ya dom okira no nipa kro no wo kwani na so dank se sa bi kura no wo hwehwe no ye fa sa nipa ne mra wo de dro beka no ama donhwere miensa ne nan so no nipa kro ebe sore na wo fiti ase anante na wa yini nuru ama na san abankwam na ne ho aye dene wo tumi akoni nyuma so enem san ya de bia ye fa ko dank ba complex obetu ase na wo de amayen dank se ni nupa no ano de papa eniti entrafie Emma yade endokro entrafie Emma ungu enya wo yire ene wo ma entrafie Emma ensembi ento enfri yadem wo se wa ye yirede se oba na so ya obeboa no asaw yade pa wo de dank pro care no abadwa so eno ana sisi yade no etu ase na dank antima es no sabre ya enso yi eguguo no se de ntotom no mo si epa ye no se unya dank antima es no ebisi watifia ebebo oye papa dank estroke no ye nom na sabre so toton no ye eduru ba bia sasabro no ye yade bia ya pa o sasabro romantism no ya papa eduru ba bia na wontrim no enu nompem no hwe pa dank estroke dank ba complex odi aba ene betumi aboa odi dank pro care abadwa so eduru ba bia koko no hani papa oyam tima eye koko odi phyto care no
aba eboa na phyto no and vino no se onnom nim yenu ebomu a etu koko no ase a unhunu akira kwa biem na eduru ba bia woba se wo shaka ba shema ne fata o shema no fata o se de ba ya se etwa wa mu ho a ebema nyoma akonkai ede amawo eye danka tonic ena make for na me de amawo obi wo wa wontumi enti bi ni eduru ba bia aduane no esiwo no de ne sa ewuwom bema wa ba akonhoma na nso so no eduru ba bia na wo nsa ewuwo aduane mu wa boka ko na kopa danka tonic ni bi nom se de ba ya betua bob we de ama bema se wo short sleeve ana long sleeves no na se wo boma na ema no se eyi omo feyi papa madam fu bi wo se wono de manti eno dwade eno ti se wonya dank tonic na ene wo se dware na so we de na boma ene atade bia wo de be hye bia no ebe fatawo na ne wo kwa na ne wo fancy aye dank tonic ni nupa no bi ena ebe boawo eno ti yakọ dank complex ewo party number 2 na yekosa ye ho yade si ekọ dank complex dia ye fa sika bi nkura efrise ono ankasa de si ekasika onyere nyoma so yekọ ne yekọ pay ho ayaresa ebebo yie pa 0266593330 0266593330 and 0244017556 0244017556 yekọ party number 2 na yekọ dankeba complex ne yekọ pay yayaresa yekọ pa bibia nom yekọ pa bibia for yeminim eye mizo ene 5G meza mizo ne 5G meza no eba beduru ha no he sa mizo ne 5G meza no omo ye tafo ayesa snap ene bible every kwasi broni kromu ba no sa na mizo ene 5G meza ship ba ko ene do omo ba ye enu nti no adano meka se be pepani ne kakra enche yebekwa ko hu wo mo na yatumi ayi pani ne ayi kakra mizo no aye mango flavor ene miss fruit no amanfo atu aguso na sadi amanfo asi agye atum no efiri se mango flavor no se anopa uni di na anum bia wa bowo yafruma na kombade wa echeye pa eye widie ye na afenso so no ama okala no atoso na 5G meza no ena omanfo kire se sɛdeɛ asi aboaboa mu agye wɔ mu galamsefo na dance di a wodie mazifo dance di a wodie ya maame mu kɔdwom mu trans kyɛ no adanse di a mu di ɛfa 5G meza ho no ɛnya asɛm ketewa koraa yɛkɔkɔkɔtɔ bi ne yɛnom a ɛkyena yɛtumi akɔ enyuma so efiri sɛ honam ɛyɛ ɔya honam etutu no bi sɛdeɛ kyena wobɛtumi asa akɔtɔ onyoma efiri sɛ school fees ne tuɛ den wogya kyena tum oho akyerɛw ɛyɛ mizo ɛne 5G meza ɛna sabre ayiyo aponto ene abadinto no womanfo dodo no a ede ma wo mahoho yekọ ne yekọ pemizo ne 5G meza kira kwan ewo Sompa TV Sompa FM ene parifo emesin konwa opabo no u supermarket no yetobi kogum ne ton ne teso emfa so 3A Herbal Center ofrewo 3A Herbal Center wofre na fra wofre nyina ne se nipa dasani bia wudidi aduane efa wonum ekọ yem no ka hu se koko no ebi wo so koko ewo yem koko no eye yade bone se koko ene duru ba bia ema kwabra ne trase anu achia ne to na ochia wo to so a wanhwe ye fa akwan wo no condition mu na wote anim guase e basa akofa ma ho no enya asem keto akora koko no fifiri wo to sa eye ye papa won na bia ye wo mo no 3A Herbal Center ni nupa no bi no eye koko capsules no omo kire se etu ase deku eno ntini se koko aye wa ena nwumre atadwe wat denne eno ntino kopatri eco capsules koko master kira kwan se de baboa na watumi atu koko na se na wobi wo hwa ne wosori anopa na so pese wo hu ade ewo akirikira je so de ne sa eto ne moma so chọ kwansa no hu eye koko eduru ba bia no ni so ye wisi na nipa wo center boat no ani usisi efisa hode ni nyina ejina sisie ne so enu ti sisie no ho techema pe na enipa wo ya achia etu ona osisi eduru ba bia achia nyina no koko na ayo musa o enka achi kwa akoma to yem 3 eco capsules koko master ene ye kanfo na ye de amawo amaman agina usisim ye no 3 eco capsules ni bi na etu ase emfa emawo eduru ba bia na wo yem atim kwabrane se uja anan ya ne moja efrimu eba eye koko ene tumi ye sansenkyere ne no eno te ye ko ne akwa to 3A Herbal Center ni nupa 3 eco capsules koko master ni bidia
tie se wodu wani echrem e Colina Keba Danny Heba Misty Heba ene Apridanka ubenya biato na wode atu koko na se 3A co capsules Coco Master 0546 107 107 0546 107 107 Joe Apple Electricals ye konya kwa wo ya yefie efrise cement to edene blog no utwa obre na sese e bia cement bo akoduro no eno ti obi bia da afi na wusi dan no eno obi kura wasi dan awie no tie ma ha efrise wo ya no wo de wo ya dan no enye twitwifirim wate twitwifirim na kopaya signal cable de Joe Apple ede abano abadun kumasi Joe Apple abadum Ashanti Joe Apple what the signal cable abadwa so na sa signal cable no ena meka for ma fie wurafo electrician for na sa signal cable no standard board agye atum energy commission agye atum eno na de wo ya fie no a hey efie said ye wo honi ehon entimi enka amafo pinu a ena eka se wona na momu fie wa no opiepia hwene asedi fie no eya hye no eye wo ya papa wo anyantiam twitwifiri nkopa signal cable de wo fiti ase esi no fie no onko Joe Apple ho empeprade bia de wo ya fie no obenya bi ato ewo Joe Apple Electricals na signal cable no die said the electrician for agya tum no enya asem ketwa kra eno tima me papa wato cement no watumi asifie na wi entwen ema wo ya bi ema sifie no yeto signal cable Ghana wada ene de eye signal cable eno ti no eboa Ghana for papa enkofa broni wo ya bia na ema mama shufie signal cable na meka for nam dia ma ho Joe Apple se men kan tro se obi bia do beba na so ye no beto signal cable no se Osei Aboagye ne ho na mete no ho kwan se wotew so no eye asem de edema obi obeto signal cable na do so no wo de begu kam na wo de akogyaw o se wo to underground cables na transformers ahodo nyina wo to bi eno ti eye copper wire so 1.5 2.5 4 6 10 16 am eno eye wire signal cable abedwa so a omanfo dodo no a adan wani eguso eno nti latisi fo nyina dan wo mani kwa signal cable efie wura dan wani na nyoma enkonkai emfa emawo Japan house ena woni MTN no abrosa kese no edi hwani mu ewo PZ afamwo alsisi tasi run de nyame ubehu Joe Apple Electricals ewo ho yeko di signal cable eho enkomo eye signal wire ena dama mi bi kan o si we eye signal wire eno ena meka ho asem ekere no yekotobia ebeboa yen ama yefie na ye wo ya no ye wo ya wi a electricity bia eba ne board den no nyina eso bete efise copper wire no ena eboa ye papa eya badum Asante abadum Kumasi Joe Apple wono ena kofa signal cable de abadwa so 0246 90 58 98 0246 90 58 98 and 0543 93 45 50 0543 93 45 50 yakodwa power so ye na yenkoto signal cable na enyoma enkonkai na enyoma enkonkai emfa emayen na abrahosem aba na nwumire no mia mebraho so onu kunu wo fie na jadinti no unhu baby a woko efiri fiada abraho obapa sesia no fa kwa odidi agro ho nyina wakọ ho akobusa no Epancho shere nya obi a otimi pie kwa abontin cha bebre se ukodi agro sana ye Epancho ai mame wonne na ware yemfie sei ni Epancho 13 years ni 13 years Epancho ai wonne na 13 years ni Epancho ai ni su ni bitisen ni bitisen onye obi opeka sa bebre onye obi a odi ne ho hihya nyankofa bebrebe ananse open komodie wa bontin dabi ontisa ofie ti
wonya obi a wo kwa bontin kwa chair na say wonu nkrofo nyankofa nam ha ne da bi wonante sa ti somewhere by ne agimi sam kakra se minim bebi poti ya befa be hu se aha na wo cha na sa aha na wafa ye nyina ye tie so se ode ne tibia na onyare no na de be compare sabe no yare no a se na hu ne nsem kekan se se de o yale die edru anwumere kra on timinna obetuma biepo ne sa kasa bi wo ha o kasa kra otimi hu se ensiso de obi a asese ne podon be bia ne podon won sam fa no enko ho but enam se sa yele yenti no ne pani komba odi no komba kan fa na ho kra no de no ho akwagim etu de ote ya na se omsu kunu yare nti be fa ne free fancy bra me pa choan na wona ukoto wo mu a mu de kunu ma no ubusa wo se efiti ase sei me be sa wo no mo se be se na otwimie na wankwa adwuma da elem se wo so mu kwa ahomache o ma anwumre nti o mu kwa na onu kwa wo fie nti o mu so sa no obi aso ne hobetima tena agya ne dwuma ababetena ne ho enu nti na ma wo frem se me befa ne nkom oh eti ni nwa ba ko de ono ene woni ne ba ha ne me pa cha ne me ne ba fie ha na komodiem te say omunwunu efiri say busu bi o mbeka say owo ho ye gye ade afiri ho o maka bi dabi omunka bisa enkyere me ukunu no ye obi o ta piapia bonten ana won pia bonten chesa abi okota ade be o pie na nkura ne bi bedi ne chi was be sam be fie wonya obi a okwa bonten kwa che bebre metumi aka ususu se die be poten na ayo kunu no sisi amompa meti hei se enya na nkadi ebusuafo bantem ma edi no kwa ya se be na hu se eyelewe ne hana enne ka ma hu se ba sisi die mi hu yele property ana ko fasa adwum hawo abano ya Africa ha no ene ya Ghana no eduru ba bia obia nyare trasada obi yade bibi na ye no sika kura no bibi nya obi sie sika fenye sika pa ususu se ukunu no yade ano yare kwa ana obi na ye ne sa me de ntia me nya ne se bibi omu won die omu se ntuntum ho pa enti me ko na omu a ono mu da no esu kire se ntuntum na odin omu de da bi omu de net mba onu se net de wontimi ndem nti ese se ntuntum no bi oboro so kura atimi kofa half of a brew nti me susu ese de omu kana bia eye ne kure se ntuntum na mame we die mane hawo asem ne busa ye din na so no sabre no ye doso ko no ne ye penachira akoya ne sa ya mofa ne mfonyini no ento tv no so mame manu susumina so asem no ne busa ye me din na so no o se me bom homodin busa wo ukunu onim enubone nom me pa che da bi o mamanfo tawa yi onim nom da bi tramo no onum bi da uko galamsey site wono se ka busa sa bia no so no ade bi wo na unim ye kura no kopie ho atimi hunu ye onim enokura fiti bra mission wo hu se obi kura wo sa ati bia no ma na ha no onim ye eni die onim ye efiri se wanhwe ye ba bia ya doso akoduro no ayen hye den hu tempon bia ye fa so no enkonko ba se obi nom na ade na okoka hweye na ate afa so sa ye hye danyi adam na nani sa o oni die be jadi onimu ye onye be so da so se so pase ye den na ma o me pese mu buom na me hu ne kire kwan efise samri efiti fede be sinne se wo wahin se wo dahin se wo didie se wo atwa hwe ba bi minim tibi owo mu sesie
de mame me ne nkura no won ne try ye no fancy won ko ani akontu a watuo fancy de no wo ne kuro na wo chebi hona no wo ena mo ba kumase ena ye ba kumase apart from chebi on fancy on said down near down bia o ko ne chan dabi on near down for bia o ko ne chan wo gidie wo Israel don ba mam se oda so te ase o me o gidie se oda so te ase kama omna Samuel for minim de bia na producers omo adoshu anase we the econo street okay yo ane mama fan check ese ma Mr Bonshu S5 one day manager ho e papa no di dwuma na menchia apege otumfo cameraman idina Boasiako and nantwi Boasiako na CEO ono so S5 enwa pani bibia omo di dwuma pa nya asem ketwa Oforisuo asem we bana say ya kan say no ye nyina ye tie Sompa the situation na wo mu no ano den pa na wo busa na questions bi say obema no waye ho ade na wakufia kwa ye ho ade dwume bi a ya na sa no man nso a na hu hia e wo kwan bi so me gidie so hwe yes na ne papa na tra no de atwa gunu na wonimu na ko hu no wonim ba jo so ati dem pese mche na si wonim atese ma tran fie bebre say 13 years me boa but ya na sa no ma wo Oforisuo wonam a be ma frɛ se wo pɛ na won so wo te ase na wonimu no na be ma no so nimu no accident kase pa o accident kase so retete ya normal ekwan na na no fa so a omudi hunu oba ne ware na wo hwe ye pen su de a ye de ebuga na ye bo se ugina ni mu ha oba bi twam se wo ye den se na busu atesen so atesen Oforisuo de bia na busa se ntie na ma ye huru dwam ntie mfa ba ifo bada ya na busa Oforisuo ayasem ya namwa ye huri dwami pai ya mi busa se ma ye no ma shanti mfa ba ifo bada ene ne na ma de nche da kwara nwa busu asem o musa no asem de me ba na me da asema me ke hu sister cross ya sansa na obefa kwamna de bi wo yesi abama mbo ayi ma ade a benwe yi mimi tuo yi mi shum bible atike Genesis to Revelation wo yesi ade kwamna de bi kwasem enye kwasem ni foi obla edifo utie edifo to mocha na edru ba bi ni e wo wa na ye so plenty see who tell mlachi utie da o bi di komo what wa man o di komo mi jina film no go fa bi mi ne se mi jina film mi first one mi ra wo oh bi no go fa be mu se na sanya kanta ka se mantimenti akwa room asofu yi entesa akra no me ba chaw wo bi mai kama won kana asem yakunta na yira kunya ba me boa bi pese busa se kwamya wo to na bible ba chaw me ye sofo bi kuta bible ko nim sa ai sa wo ye sofo kuta bible brother sade ya de ne kuta bible me bo ye lucy me kuta bible me busa me kuta bible tie fo mu tie sa se me se ya ne atu yi ni e wo ye to wono wai kwamya wo to na bible ma me nkomi so ma me odi fo nye wo wa na ye so aso bi o a eso jitu eze ataka o de bi me take yakunta na yira wo betaka me se kwamya da bi asem safo bi ba chaw me fa me fo bia ikuta odi fo asem ya ko ba ma fo di ho ya wo kwamna tie odi fo no de me mejitum o ye nyame di fo o ye odi fo kese na mom nya wo fiti ya na be ye di fo be for da pacho mko yakunta yira ko wa yi ano so fa be for da ne no be yi ano se de o ma me bre ye den na so wa Oforisuo this time the fact this time the fundamental atiefo yana me bra atiefo nyina nim se o kwamna nya sa sisi yakunta yira ya hwe no atiefo nyina nim se obeyo mental ne be me di asebi na me ka na be ngure me nyane kure o pasem na aka
ye ting no titam sa pese brum tu baby am no titam e na sie baby am no ti dia e na sie mo pe kamla ba ye me bo ha e ne ye ho toye ni kwana wo for be wo share be for ba pen se ba ka cho se ya ko ta no adiefu o je mo on se kwakoi me na ka me e wo se de no odifo kan se se me mu kura honhom ani wadie mo ye spirit nti no kwa yehu na ka twatia me ntimi anka on to so ye akonta era me de na me se wo yi na me difo so abro je wa ho o so ka bi che no adia what brother ise se ye me to be kraba obi ni baba sem bi ni ba ba ku dia ye nko yanim je man nya mum ni on be order nam obi ba ka mo obi on wa floor e ti ku ni ba e to ku ni ba no ye den na wo ko no ye so ni pa chen wo bia anti e story na beto no ye so abro te ye nkasi e kem no ye so ansa na obeda ne odifo kwamna wutie ya ke on story wo ye nyame nipa ase no bi wo ye sofo pani kwamna je tu so hento da nyankopon krampo eyi wo be ye sofo pon mo de mo be ye be hye na ni monyam mo de mo ni we ya no kwamna eti free se wo ye difuduma yi enso hento da da je ma ko ta yi no oye kristo ni na nso hweto ni nti omna samu wo de carry on mama ko manim amango kokwa wudie mango ba kwabna me no na cha mango amango edu me bia yiburu ma me na wafa kokko makasa kwa me na du e upese keke kanse bo me no na ko ni ache mami na no kwa na mami wote hu na otonko na nya ne no mami eto amango wo ye da yiburu ni mam sa mankasa na afa so me dom gate na no makabone ope kokko kwamna abele no didi no yi na nkuma ntese o ntese da na ya mama kafra ofosu Sompa mame ade unja wose sana ti o sana ti wan sira because asem no wo nkura pa oni be ma wo katacho ti ase no se be ma bi sori anopa no sori anopa no ene be ma no ati paste so okotwitwi ni se na ire ne ma wodem na oti paste no o so okotwitwi na ire ni muse okotwitwi ni se oba ye na cap ni so na brush ne da cap no so be si na me no ka se be ma no ere hu ni bi oh my hwe du mre bi wo ha ho mo manye nye se bibi ni wiase e wo kwan bi so enu nti na ya na edu mre bi atetatempo no ya ne ye nkofa so ye ntimi ntu agyan na eburo nkamu ha ampa ye wo kasa bi se we kofiri kwan mu asantechi yes we ye kofiri kwan mu anya bibia ye godu bia no ana ehyenhyen bia na ye godu okwan bi so mame so we picture da so ye me kwan kan bebu sasesem na ma ya ye fro na ese de na watare ese wa hye gon bi because se u kasa emu no se ofosu amusa kan meka se we de mu wedding de na ka kama but o kire se be me wonya onwa de 13 years na ye be se ni adabusua na be ma ifri mu no ase se okoshi abusua bi a mede mani kosua yi ana madwen ebubu ni abusua bi a minimu a enkobi be fa nyansa kwa bi afa ho ene wadi ne nwonwonwo e wo kwa bi so bi be ka se okura na sebe wa ya aduane bi ati songo na chichi bi agu nuso ma o edan ne omode hia ate krakrakrakra no de nyame adom abusua mo hwe yen mo yiri ana wo be wan fama ma ha bebo mo kwa adu na emo ba se yemwa na sebe de hye because ni penti na nipa ho ofosu asem na reho de o mi se die ne beba se obema ne wo ho na waye krakra me kura wan start aka na me ka se wo se wote si kwan mu no waye krakra wan so na me ka se obeka se kakra dai abon but ye hwade ye won krofo bi ho no ma ye hia wo mo ofosu o ma dwantomagu wo mo ye obi di hia no so ye pe no wayire o awurani yango ofosu drume bia wo ko krom pa wo ho sa bonse sebe bodam ni bi apie krom wo so we do free na we do free hen obi de hie mami na samono ahomte obi a wo tie ni nyame ampata onte mami ase
but ono a sebe wo hye ne mpaboa no eno hu se emia no ede ne beba se maami wo se ne kunu sebe eduru me bia mema yi de sebe wo pon mo on na yi maami e friend say na ai bola hu maami adwa na mafia wo so on na bo man ye pon ne ade ensu ni nyina echi odo na ade yawo ba me wona ne teno enoma bi nkoyi a ko ba ikwa nkasa be nkonso sandoma afa ne mapabam kokko ne krom pastor o sechi ne kunu ehwe ne kunu do onye ne ho ade de ne kwa bi so no ye ji obi ade ye niye ono nko ade ne de ba ne nsem asabi akosai ahomte but ye be sre picture ye da sui adwuma nipa ho adwuma nti ne ete ya ene ye ne no sabi obi mfa na sem manka se sabi mpradwasa ma wale sem nko anti ena obema na ebome ena oye nse nko anti ne wa ha ye nsem no ekoko bebre na mpa ye mo ne se ofoso ade ya pa ne se oba ukunu ana odi hie bia yira na wohwe na uhunu ya na de womu apa maami wotu a epe ne nyina se samre mi kura mene ne da swawe asabe wo huma da jam sumo na da jam samre kura no the situation eyesan wadidi ana se oda bridge bia se ana nsuo kura wonum sabe gwatam ena ode na no akobutum abra wone ne wo ma dume bia areho wo se kura ne se maami na wo mrei maami wada wona wo adane ne fefrew kumase ene Ghana aso na mebusa maami se nto osole pa henfa no de ne tifa wa hwe ya na wa okra wo hwe ukunu nyame ampata no akokuta hwehwe dumre bi na yese na utwaka akwa mu a wa hwe ya adwendwen etimi boss wa ban anase wo so ukokuhia nkwanhia ba de beka che ne se Sompa TV ne Asem Mpe Nipa enye nsema ya mre nko ane ne epe ne ha dume bia nsem bi se ne ana ye epe na inshanka urade se TV empanifu omo kofa sa TV ba ye Sompa sabi ye nuru ba bia nanso aboa de pabi te wo asem ye bompa ye se nyankopon moa na nkasa na emfa ye so ne nyame nkasa na abrantie so obi bia so wa hunu no o ma ya sonte na ne maami obre ono aso ate enkan so ate no so na we de ono akote enkan e bia sa ate nani so enna ofo so ehwe sa de we na maami kan tonton bi asem ampa edume bi high fever so edume bi asebe timeteko entoa mu saa enu obu ane de ba masa ukoso mo we be ka okra ba ibu timeteko enna de ne beba se de maami kan bi high fever because oni me aye ne yete yenim high fever ana se susu hwe bibia ni wakatacha se aboa ketebo wo mobum kwa aboa bu nwure me friend ketebo ha se kotre no se wada koku ase a din enti wo omunim sa aboa no ada obete se twa na bia nkra ne etu obobum sa wo kura wafuo mo nyame abata wo yam hyew na bibi nso nsikwa menya sure se maami wo kofa brantie no na saa no tie ko ankofa ka brantie no kwa so ngo ma se oba bi ape because papa bi kan se wo mo a ye se sabe impredo sabe o ma bodam no ya na omu hu ye ne ani afi se ye mo dam na no mo so sere obi a wa bodam pen e wo saa no ma na oba di party bia mu na dwendwen na na sansem no wo ka se omu ya hu se bodam ne bitimi hu no wa so silem twetwetwetwe ya no mo so hu ya se ye so ye nipa bi different enti ya na edumre bi a ya na ahomete won bodam ni asabe wa yare da e wo kwa bi so ade abodam ni be yare do be ya obe yare no ana wo kwa ya obe bodam ni ya won yare but in shaka ready say mami de yentimi nkase se bo abodam na nso kwa bi so no mami dwen se mi kuni kra no ade na me da hu se kra da jana ofoso ade ba kwa ye wo wiase se wo ba oni na friend da na sabunim de o sitie na bedu mrebu be hu no na da jeda so ofoso du mrebi areho hono de ma ya de mebo ma ba so ma no aya na omo so adwenim da ho no nkankan ukudwum a ye ma ma dwumfo ma no so oba wuro ne ho aboso mo de akata so no mo de ade akata so me de ye da so ne mo ma na ha adwen de bi asase mo me kase se bema on so no oba bi a friend da ne so hu se oba no akose ye bi mu a
bema tu ni bottom sika yi che no ema ni bi but oba nso hu se bema se bo na yayi no woni nnafo kura na mo mpese obeka jeje we kwa my friend ne da eno de ma anya sai ni wade oh ya ma me ma ya wo kan wo mu so ba da jape no mo do ku etimi ne ntoma o de koka ba mema de se da so na ebo nkwa ni ya mo bo ya besre busua ene ye ne ye tie yen amafo mu tie ene sompa mu me nyina nka mom mami sebe enoma eguni chemon areho na we kura ndie na obeka che nkolai mami mpacho adaroma penini wo sen acho penini wo 12 years 12 years oba na bema omo nyina yamba emma wa hwe ahomte wa wusika nko a hwan ene ekoje ewo mu sentifu no apedwafo nanso papai sisi kura de ne yehu wote ase so wote ase so kura na owai na wote ase na sebe ne honam te sai na ye besere nso ebi a ye ke na ate te se de okay na obehwe ono wo huru dwami wo behwe na ja ompe bibia ye dada na no so sebe ko sha galam side by bi na sika bia ba no me nakra na maba behwe eno so wo dwen papa no adwen bone ye hwe asam ka na meka na mu magya wadaroma oba won ne wo ye no wakuta hwehwe yo wadaroma ye besere yankopon de adu no nyame na ye ni manaka ye kasai na ka mami aba tv so abeka sai ye nim de amanfo timi ye ne de nyame timi ye okay wo behwe na wo kyena no yesi o nipa na asem na no na mo ka no wanam hawo na mami behu na ade no na eye kama sese kura na dwale kokko dwale se yampa se onko hye baabi no na mo a wutim se samre yi a mami mpacho sa che Friday we yi o na nche ite na we de e besre oh we bia to me penyo me brother bi sa ye chiya baabi e ko hunu e ye figya sa sokore e basa nante Oforisuo adambo nkenya yawo emu nante no anaka kakaye no nante na hadwe no me se figya sa sokore eno kura me kwanam hwa me brother baako me papa pani ne ba ye kwanante ho saa ye hunu na ye ba no me fa ka me ba no ena bon reja anshin usia no ogira ho wo de ho ogira ho na chase wo tototo ne nsa ane ka no me fa ka pase ye sinzo ha wo ba na ba chaka me mpene no obaye bibia na ye ndai o mama misi nipa o mama mfa na mfo ka no ena me fa drop ampani nwane ampa me fa drop amani ne tika me ba kai di speed ya wa so driver ni kon ei awo ka ni mo wo koku yan kai to fa nam ye entina banifo so ba ko enche damfo enso me nko amekɔkye 7 previous edu no ma bi se wa bi ato da no mami 7 premium pen ya wo fam oh yeah eti e besre mami nya botre na adwen na wanya no minim se Oforisuo busa se nka ba ye nka busuan ubahwe na nka ya suogya gu so wona se nso enne se wo bakra wo ne sebe ukuketo aza na ukopani okay eti wadaroma ye besre minim se enche ye behunu no na ye de sebo na minim se ye behunu nso eti ka akoma to yem na nso susu ye kaka na nkola na do maba no se wo dwen na wo twa ka akwa enne kai sebe obi a sebe we bonso kura na watiasi road nyame ampata obehwe na paw eti mesrew adwendwen no to bigu ne mo fa ye mpaebo adaroma why na ye nko anim Oforisuo me da bla minchia ko di se ni ana uko ne ko timiti ki be trawe bla ai ya dafu bako Jennifer Jennifer wo den ho kwada so okay Jennifer mama Jennifer hima me chia pa o den ho kwada so me chia na madafu bako menya nansen ya o Jordan even Jenny oba hima oya go for abechire o Jordan o Evan Jordan Jordan yeah oyoba na bema oyoba ho fi wa me watwe prada ada is o your host oh mi na mi nua no o de ji ano kwa me watwe prada kwa me to nya na mi busa asase mo yi ano me ma twe prada watwe prada me twe prada me be ma Odiasi. When you want quantity. Sasano be dey enum. Da be we different. Oh, David. We different. Sasano Oforisuo be dey enum me yim go film. Enum me jai. Ya go go na. Oforisuo. Ye nua be. Ye do fu yin. Ade ato ne ni.
Oh yes. The same thing say ukunu that them ko hu ne de na yaw. Ba na ye besre twedam kunyankopon ba say yodom. Sompa FM. Onante sumani ye no. Say nyankopon nye yadom. Na baabi ye nua ba me akodro bia no. Ono no hyeble safo. Onfa ye nua ba me emra. Embe kan na yere ene ne ma ho. Onyansani a ne nsaso obi aso na opoda ne nsem na asase da ne nsem ne nipa nyina gu ne nsem no se anyame nyense nkyene ma meyiri ana me nua bai na emoya se woni ukunu te wo seconds na uhu no be 2 days ebisi sabre na uhu ne de se be empeduasa ya na ehu na bra me ka ne ma mienu di atache onyankopon wanyene a ode ne beba nyambo afiriki ne konyankopon de ne beba oh yes e wugidie se yakopon de ne beba na bra entontom asema ye kan bra entontom ye dangerous o broni suru entontom pa tontom o timbo ni padam malaria broni suru pa entontom timi dane no ho dua kese no wo frew adentia obayiwa mo adwi nyina ye se bibi frew piapia nko entontom ye dangerous 2 efia bosia twawa asem kwa eno so etimi gina ho efrefre piapia wa ede kokoto abani hunum ehwe bia modern bo on say kanena ne yetete ebusu afie no otu wode mana wote on chese da so kro na atimu say yes kobrani aso refre de demo a onanti kobrani enchese da so efie so timi mane basa yeto yi ye nyina honhom sayen but wo hoden eno bambo honhom ne bema ebia honhom ne ba obe trawa na se obejeja ho no wasanko ba se mpai boni ahofama wo Kristo mu ene wo do aye Margaret wo Kristo mu no antima nya adwuma sometimes ye to ye ni bo on mabo so wade ekoye pa no wade na agu bo so bo hu se adwuma ekoye pa na esububu bo so bo hu se wo ba sebe akura bia wawo no kama pa no so no yare okay kwamna so boduam yenko computer so dwadiem na sima ne entoa so wayo hello dog oh wayo wajina so ache dog when one get to attention media and wayo si pa de ye ntwa movie wa ha nti omo kan nyame so munyai de omo wayo si kire no ebo ye ntwa movie wa ha dog and challenge na cause na at the posse omo because omo be a rap to you no who say omo nkase hey o say wa mu na obe ya na say wife me ba cho no wife no be okay fana mami na ye tie Sompa dog hello madam dog yes madam almost all my fans but you know near the marking scream no cry wa ha eno de enka ho na wo se obeto 5G enwom amaya na so be na rap me ba cho me tumi oh is there so enwom no ya tunu nyina amana so aka na rap oja mo ma me fa na capella we ku amfem kaka enfamansa ene ye tie o 5G. Drink papa. Is it no so be rap na answer na no obeto nyuma na meboa ene my acapella name Millionaribo Ataverine Millionaribo Sompa FM. Oriba. Na the auto you no cry no dey ha me to say o sa no ribe no dey we chire no me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies we're standing together. Okay why are there pa na
ɛno no yɛmfa enti yɛpɛ wa wo deɛ in fact yɛpɛre wa yosi ba yɛsa nka ɛnwom no ka menkasa koraa no mafa foforɔ bet m sɛ wa yosi mentumi yɛ no yɛre sa ɛno nti se no yɛpɛ wa wo nwom anaasɛ wode yɛpɛ wa wo rap mpakyɛw meserɛw woyɛ ɔba ntimi ma hip hop low ayi koraa low bpm na afei wode ayɛ ma wadaroma ɛti yɛtie o yɛ rap mame Yo, mizo, yeah. Mizo, yeah. Mizo, Bayan Sense, okay, the passport. Mizo, Bayan Sense, okay, the passport. Apple, pineapple, banana, so fruit to be yawo. I just me, unimbi ya. Hey, energy, me uber fan of hey. Mizo, yeah, free. Me ba cho yen wie yo ti sire ndie enye full stop wadaroma Sompa FM Yeah, rap my yonko last one. Okay. Yo, mizo, yeah, sugar free, so yeah, sugar free, pineapple, apple, banana, fruit to be a room, sugar free, ubenya huwade, ubenya energy, sugar free, uwa diabetes, utuninindi, javiredia, sugar free, utuninindi, Bamizo drink. Now no ma. Ubenya huwade, ubenya huwade. Etie for wayosi yire de yete nka no in fact we wayosi yire ntino yentimi nka se ye ma na nya sa pa dia so pieska anti wo de mama no nsi ai and ye say no o de no ma wukuna ba be fa ana se wani hu asem ti wa ba be fa wa de eba cho umizo wa Hawaii ya da se pa se wo so wa ye nyuma ma friend say mizo. Okay. Odifo pokobna wanugu asem so. Enti yebesere ya kwan ne so. Efiri abua kwa manhia kofodua akropon isase ada daba ebeba betese kokoben eba betese ntesere tabre ana kontomble ana ada infensi men ina kasado kokunsu yo so ne niamane no yenyina yenhwe TV ne yemmoa we ya de sede kwabana wodi Gideon ya dodo no fe no Gideon ti nanim no ana yemfanya o se Gideon de o bi ona ma onam no bo Gideon kra wonfiu oh yeah wonfiu but ye hwe face na ye de aboa ye ho an ye ho what I say because me ene wo nipa na ayira se koto so wo tonkwanchan ya e de abegina ho aka se oh nipa pa na ewi eti e be sire ye nuanom ye maame no ma ye hwe sompa ka kire obi ana fa phone etwa picture mbacho mfa phone picture nto so na ahwefo no ensatin twa to mo phone so na omo mfa hwehwe ye nua be ma Gideon emfa ne ma yen ne ye wo gidie wo mapase afidie ye tra so akasai enu ochina kopum na nwumle no na twedi ampo nyankopon basaya do na obi kwa mo amaye because emu oya ne mba ne tuesu si ye hu sie papa ni ne papa kwa yale a sometimes yade mecheche wure ye bekwa kusoni mu akase ye papa ni eti ye besre adofo nyina ofosuo ye nyina yemfe hunyim ne mu oya afa so no midi manu besre ofosuo esese ye yiri ho pompa ye paawo baby awiase keka kono wo ye oba na ye bema on pa bo kakra betimi abo se ye wo dem se ye aso dem wo gidi ni wadwe nyina nko gyanyame mu because se said ye obi a won firi obusuam kra betimi abaye wo obi a won ka ho kra betimi akɔgye contract obi a woni ho maache kra betimi akɔkɔto wo destiny titiru ye enwama ma no mo ofe titiru ye enwama no mo ofe wawade na agu oba bi won motu hye na fe emema sere pa enko bawo na ye yesese wudi bre no akɔkɔto baabi ɛyɛ saa the same thing said obi ayira uye di ayira wa yira said ye menwa baabi ayira no wawade ayira wa yira said ye enwa baabi eti ye besire ɔman mu mmerante ne mabawa mommye mompaye
ye gidie nko Kristo mu because this time no wona mo no man woni we ba kwa yira him obi de ko pass wo ho di ni gina Kristo mu a me gidie say bibie no no ba betima ka ho enti Nyankopɔn eye ya domo enim say wo twa emfonyini no ene oba mfonyini da ko hwe no onyam beta ye cham ya ko nipa ko mo gidie ba ye be hu nipa no wo Yesu di mo abrotia afoso bema asemo na mama frase mfa asem wese so mfa futuo ma ye nua ma nom dodo na ene emema no nsusu ni nyina ene awade ne ya ne se nkwanchen awade ne ye wade ewo mu se ye no ya breso no tete ne ya breso ni sei ono obi tina dan mu na be se bosumi nsia afe eko na nkwada apie mu te se de menua be de akwa ye ya omo first fruit crampo na nya 12 years na ye ka ne se mpena wade ya no ya na abusua no enimo wo susu ni mu susu abusua no but enemle mu de me sre ye nua ma na ye nua mema no sa woti wona sa wo ka se wona be metina almost 13 years enemle mu na onye wo ho ade a ekwan bi so no entwa yie ye beka se bia ho kire ntia ye gitum se ho kire wo ho na so na ekwan bi so no me ka se ene se wo kwaye oba ho ade a be ma ne oba ene ne ye ka bibi ema no mo ye nsamu ni ade no me ka bibi about understanding ayesa wo mumie no nyina mo te mo ho ase wo fa obi a wote wase na obi a wodo ema wo na so so wodo ma nipa koro no enti se ate ho ase ne sabre wati amete ase no mu me se me mempe wedding change enti se menya ayi be me ye nya snap ba ko bi snap krampo so ne bo ne hye da nkosoro na se bia wone me maame makwa kasa ware ye animonyam hya ye de hye wo ba ema bi kana busua na me ne me maame makasa se be ma no opeso be me ho na emom sika hye da ni ho sika ne wonti no maame wo de ma da romania 1 million krampo no de hye envelope mu abremu a me pa cha ya mu nso mame enja bag na ye kwa kokukuru no ebi wo krampo blanket ni esum gumo ni a wrap ya de ho ne ye de akwa kosi ho unya ntoma ontoma krampo egu trunk ma na se o bag mu no utimi yimienu bi na wo de aye no ye ma me dia na makwa akotopa apa de mo ne kasa kula no kula betimi aboa enti me sre na matuma no ne mema ne foni titru ne emaiwa no ema no dodo na me ehia me se wo ne be ma ti anka se wodo fo so be ma ebi atena be ma ho saa so many years enso onye ne ho ade obi no obi atena so many years ebi kura ni fie kura ni krom kura no obi sa say ofire fo otimi ka che o say ni di say no akobo de nickname de a kyerɛw minim ni di ankasa dodo na bia de different ye different na ogidi ana say bia dodo na de different ni say no abode tra nickname jargon so kasa ne omu nicknames no aka bia go ho no okɔ ne baabi yes re se wo hu be ma na sa woni gye ne ho ɔno so ani gye ho a ɛma no da bia ne ya ne ye boa mema no dodo na mpempi na no because be ma no kwa wo gya bibia abo no so to da bia enye ye enti kakra me to nso ana se madwuma me ye dwomu a metie me ye kakra ene krampo no yetimi boa na mema no so abo kakra ne yakwa ye ho ade enti ene entina se na nka se bia me ne be ma na etina so many years de aya awalefo awie ma mi se nka wotena se nye se bia ne kru na free mu like what free nsa yira ne ntina ye kasa ema no dodo na ne sa wotena se a ma ne kodum pempen so bi 13 years ene obi di na asem abo ne be ma na tena so many years be ma na twa fa ne ho akwa wale oba foforo e wa abla mpata bia amem onye ne hwe onye on pace ka ma ne se we de mesra me ni wu janti me di sumu ana se me di gya wo kwan e na me to so ba kofo oba no me hwa de sa wonya me yero oyo obi a me ne te no waka ne tra de agu ho ba se mpanyimfo ewo mu bi na se bia bibi koso wa wade be ma no kra pese okọ wade foforo be ka ho a se wonye na se de anya de akwanya betimi aba beto ho ama ne se oba sa na e ma no awari owo ni se egu nkro se si asa be ma na ti eti ho se si ampo e na asema ba o muntamu a be ma no betimi aka se empla na me ne etwi but 30 whole years enye easy hwebre ni wo hawa wa tena mateti ya wa me nyini se oso be ma no ye good ntino o ye good 100%. Ebia ne se obeye masam kakra e de atete wakoma eti sa wo ti wana se woni be metena e de ete da ba ko e de ete ho ase si e de ye do ye ho asem ma ya wo se obi no woka
Sen frama fire wo se ahwede mu tadi ma frama fanhwe enti ema na omo gibra ni adaje sen no e wo be man che no me ka kire omo se mo nya boa wo ho na boa be man no koye ho ade kakra bi eno no ye na obey sen ke bia ofoso wo ye fantini an ke bia nke nja no kwa sa wo kwa ya mamra ni amane no some of the tribes sa wo kokotom na nipa no wa me ye ho ade na bia wa firi won sakọ obi wo kra na nyame mfa sama wawu afiri ni nsa no anase wawu atọ no so wo be ye dan no akọ akọbọ amane eti ye sere ye nua ma no mo no sa de ne ya o mo nhye no so ma ye biem de America to aso ne se ababa we onka na koma mfa nto ne yem Sompa ba ye wara amatam so ye sere di kanfo ye nim se ba bia fidi kese eduru nam Dr. Blessed Foster so yakopon aye adoma ma ne de fidi kese ya bai eduru akiri eti sabe ya meka sa de strana me de be ma ye nua no mo a e ba ne se nso fo so ba bia watena ho ache no e ya na ota di agloko ho so odi hwimu e wo ho aba hu se obekwa akotwa CD afa ho eti sa kontom le line ho yesi kro no kra ba bia na oye gala no kra saka ene sampota mo nyina free fence u pai fa ba bia o mo ayu ano mo ya ayu ana futukwan bi na eda ho no kosi sa ye friend say nyina hi no mo kwan bi da ho kosi nyina hi ni ade nyina no ho nyina mo ya gala ho enti ye sre ye nuanom galam safe one say in case bi o mani twa no so ada roma na wono ma frey ana so o ma bebo ya mane ana so ma yi asotire ye de ma ne beto dwent obi ana ni bebo ne so bia no onye ya dom na ye ntimi nye na ewiase ne na hokwa ofoso galam se na ye ka no obi enye wanwa se amana na wo ye mu adwuma no ebi krampo ne de na kwa akwaje a opese na mena mu so eye normal minim se no mu ye get to adwuma na se o mo de no eye sa ye friend say to ni bia no mo de ye adwuma ba say ye se get to say ye tu amena ye ba pata wase omukọ na omu nyina ewe yi wo say ye nyina ye tu gang fo e bia amena mu adwuma na omu rasa ase omu de no mu tu rasa omu anti no enya wanwa so bi pese bia na amena mu ana say ne sika ba e na bi omu yesa some of the galamsey site no do na ekoso wo ho obi amena mu so no obi amena mu nso ya oba hu so kwa baabi yetimi ya fo krabra e na fa we bra fa ablo no mabla oba ko no ye be mu okum aboa no be kwa akwa na se be ma de bibia ye aboa de praise etwa no wo se nipa no ode aye ne sa no enti ano so ekoso nti no ye nhwe na eniema bi wo ho a minim ebi nso so krampa no so ka so okoye na ade bi na ebi a ati afa so niama no ntimi mfa wadwene nsi baako ebeti amba se ebi krampa ho mefam ye ni wasa enti ebi krampa afirifie ebi wo krampa ebeti mi afiri baabi abonten so kra no ese obi nya obusu ani kro timi yaw enti ye slide of force obi anhye mfonyi me pa cho mo fa mfonyi ne to so maye obi obehu abrante ebi e fre no ogidi ebi a sese no na adwen mu nhada na ho sese a ye kase de ba ebi a uhu na picture na ubehu no wayi asote bresem ye de ye numbers ne beto dwa na obe onka na koma nso enim se yakopon nya adomo de acha by end of this week ye bom paye ne nanu ne nansa so de na ebi a ya tena ho popo ya ma akoma nso so ato ye mofoso okay yama tiefo nyina entiase se wiase bibi nsikwa bibi ensikwa medika kan efa galamsey ho efise galamsey fo no ebinom fo mani kan ena yesa adwuma no etise okọ na usunsumo mreketua bi enwuma betwi afa so bio ye free galamsey ho na se enye ho a ebetumi abase Wanukroba hakroko fiache. This is 93.1 FM. Oko fiache. And also between one factor. Enkomia wo fie hɔ a. Abosum wo fie hɔ a. And also between one factor. Se bi kura abosom no pɛ no amana ne na yɛ adwuma. Bio adia ehu kɛseɛ wom. Se ne yɛse na ni gye maagoro ho. Onkosi si obi emo ba bi nkasa ene nome ento ne so eno so eya asem foforo etie de ye ka nyina ne se Gideon ogidi sabri no yen hu ba bi a wafa mo fa picture no to so na nyankopon hye ne ho anim onyamma Sompa Asem Mpe Nipa efri se ba bi a yakwa duro de ani da so nyansan Nyankopon kuto
ɛna sɛ yesu frɛ no a na yesu kyerɛ no a yɛni suo ebetumi aba anwumere ɔba pa ka wakoma to yɛm ate ka wakoma to yɛm yɛn nyampopo yɛ bia sɛ 7 praduasa obi awuda ha yɛn kɔnkɔhwɛ obi awuda ha yɛn kɔnkɔhwɛ ɛnu nyama mu deɛ ɛni da so wɔ hɔ wate te nyame hyɛ ne ho ne mu nyama wɔkyena mfiri kyena nkosi ne dumienu so no me wo gidie kɛseɛ paa ɛwɔ isu adɔm bɛma mu sɛ yɛbɛhu no why ka wakoma to yɛm enti abranti a sabre nani ne yere ani abɔ abiam na wɔde abɛda nsompa Asem Mpe Nipa sɛ wo firifie da yɛnhu baabi a wafa no abranti no na da Sompa TV no so no ukɔ Facebook no so a ukɔ Facebook no a kɔ Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana ɛno ɛyɛ Facebook YouTube no so yɛ Sompa TV yɛnkɔ hɔ abranti baabi obi ani atwa ne so bia apostifo ɛbɛn wɔ mɔma sonte ma assembly ma sonte sɛ de ɔmra samwa kan ba akofo nkyɛ damfo enti so hwɛ na ne ho na yɛ den na wapɛ mabunu no ɔmo nkwankwa no ɔmo wɔdan ne bi monyere no ade kyɛ nwanwaso bia no Osei Aboagye me ne mapamfo yɛbɛhwɛ na yɛda wase kwan bi so enu ti emfansi fam hɔ kontomire menhia kofodua ɛna tabre ɛna asanka isanse ho ni nyina no yɛbɛsrɛ sɛ hɔ na wo yɛ galamsey no aba sɛ obetimi de nani akyerɛ hɔ na empokura no yɛnkɔ pie yɛmantamu sebi ɛna ufire ɛno tie basa so obetimi akofie tie bɛsrɛ busua no sɛ ɔmo check hɔ so ɛma yɛnhwɛ saa baby a woka na kwamna we do no bag do de yɛdɛn bisa month kro betimi ayɛ ananti akɔ emre bi tamana ewo fie ni wa Kumase FM yɛkɔ ne kwama eduru anopa enya asɛm ketewa memma egu krom wɔ no galamsey no enya yize ekoduru anopa nam sɛ na memma ije sɛ obeduru na obi akuta na so na enya yize o na ɔmo toto nnuane a ɛkɔ awia no so hu obi a ɔmo nyina kɔ bushi so uka kontumla na asa odi mese odi kosa because akontum na de besre ne se ɛyɛ good sɛ ɔbɛn ɔba na bɛn ma na busua ne bi ka ho ɛkwa bi sɛ bɛsrɛ busuafoɔ no so sɛ ɔmo nka bɛn ma ɔbɛn ho minim sɛ ɔmo yɛ ɔma fam deɛ na yɛhwɛ na yɛka wɔde ɔba sɛbe bɛn ma no so sɛbe wɔda busua mu okay na ɔmo mmoa ɔbɛn na te sɛ deɛ ɔmo boa no na yɛhu kwan bɛfa so okay traders chako pada abadwa so na yɛka chako ebidie na traders chako pada no nyoma bi a wɔde afrafra no hu a ebidie pa na so so no ensenkyerene a ɛyɛ no ɛnyɛ ensenkyerene ketwa traders chako pada ba yɛ no wɔno a wɔno poison nyina no sɛ wɔno traders chako pada ne bia wo ho ɛbɛtɔ yi papa na traders sabre cholesterol no ɛyɛ sradeɛ awoma na sadeɛ no atisi wo muntirim no ɛno ɛne duru baabi a de pressure no ɛba no num traders chako pada ɛbɛkɔ akɔ tue sadeɛ no ɛwɔ ntinim ama emu ada hɔ kama sana traders me ka kyɛw obi a emframa agyina ne yam traders sɛ wɔbɛboa ama nyoma akɔnkai na afrim obi wɔ hɔ a wɔno traders a wotumi sɛ ne kala no ani ayɛ fɛ na napom den no agyinagyina so obi wɔ hɔ a wotumi sɛ ne yam ɛyɛ ne ya ɛbɛboa ama ne yam no ya ɛyɛ no enso akɔ ɔnsafo nyinaa ɛnom traders chako pada na ade a ɛfɛ ne sɛ ɛnkane no so ɔbɛhwɛ a yɛboro bɔde tire no ane yɛde bidie ahyem enyankɔ enyankɔ enti traders no sɛ wotiw presti no ebi taa obrach no so na de traders chako pada no bi egu so a ɛbɛma wo sena pai fitafita ɛnka wɔwɔ no nyina da traders chako pada betumi ayi ɛde afiri hɔ na me ka kyerɛ wo sɛ traders chako pada no manfo dodo no a ɛna edi ho adanse na sabre o yɛ den yɛnkɔ asɔkɔ mampɔn di dosopo no ɛhɔ ɛna obenya atɔ no na so de akogu so tomato ate so ɛmfa so Pentecost asɔnda no nkyɛn wa ɛna obehu traders chako pada 0243943413 0243943413 and 0260898914 0260898914 yɛkɔ ne yɛkɔtɔ traders chako pada
ewo baabi a yetondo etunuro enyina ye ko Colina Keba ubenya biato misi heba ene Apidan Keba Dani heba senemdi kaka Fredimens heba ubenya biato ene Blessing Rekwa ubenya biato na wonso ode edi wujuma sonya traders akopa dani bi eto otifia ebebo pa de hia dem enkankan anadwoya de ya na yapa ma traders akopa da emel abe heba clinic wo frɛ wo abe heba clinic se wo kwabu afedie waba ye ma me abe ko na manfo dodo no an friend second sense doctor Sompa Dr. Sagro ni nyina ne se second sense yade no edre pa so benya no aduro nanso ma me abe e wo sa aduro no ma me abe se yade bi de free utunwa no kosu na ase bra no betu ase no de amawo eye hoyin heart no hepatitis diabetes abe heba clinic se obetu ase de amawo emema no eduru ba bia no mani agio ya no mani agi papa if so boso say penis enlargement no mani agi papa if so bi o ho na de se tie ni ketewa bi eno na ma no so mu amom pesa de enkwase nkruma emmoa krakrakra nkruma de di fufu say nkruma ketewa no ya na etro na bema de se wade no esu a enkoye tro wo ba bia de guase na ebrɛ enye de hia ni kasa na de bema ma mia bese say wade no esu abra wode drone bi babo ho ama na ye kase size 1 e ko size 2 size 2 e ko size 3 e bebiem ene size 10 wo gina so se be ma no ho be den pa sa na e be ma mo piafo ade chia no pa wo yire betu aka se daddy eno ene ma no ehia pa ko ma mia be ho ne ko bai mu e be bo yi pa na ma mia be se tano sopatapa wodaso wo a ehwan wo ekirada wo be ya adwuma eno tienko abe heba clinic wo twumoja wo dwonso ode famfidiem eno behu yade potea wo de abana so ye na otumi asayade no ede amount 0243 345392 0243345392 and at 0506 460208 0506 460208 Liberty Conference is here again. Liberty Conference as I drew hobim. Na one our call Bosumi Mienu Atwam kyerɛ sɛ Liberty Conference Yankopɔn twedi ampɔ ankasa Basaya Domanka says asase so na said you CC our Maranatha Evangelistic Ministry no Hyper Road adum no obi ahu Yankopɔn ne kɛseɛ ɛne ne maniye ɛno ntia bi ye bremoma he yadubu akyɛ sɛ sia no 29 July kutansa bosom ye toso aduenu enkron da memene da di animu ya na Liberty Conference koso na sabre yi die asem tripo da kan asem no say let my light shine sese mankania no entimi enhren etise owia eno ti se be hren tise owia dia ne ye de kania no ebesi kania dua so ama na bodwa mo manfo nyina ehu wawade no kania no beso wadwuma na wunya bi kania beso abrabo adi timhia kania no ebeso sikasam nyina ye bisi basa enkania no ebeso amwo hunu so eno ti o mahene ye dubu achihia no ewo Maranatha Evangelistic Ministry Hyper Road adum ne ko ko hu Nyankopɔn animonyam wɔsesia no na sabre no de bramia mopaye ne nimpaye ne nompaye efrise Nyankopɔn animonyam ebedadi edamemre da eda yanimu ama wo so waye nhira anyotofo atwotwo ro ne akuku dan ene bepie ewo dwumadie ase dan na antwi Hamilton amen enyu bi odi aba no agese okọ Liberty Conference obetibi say Dana antwi Hamilton eto sa anwom no kwame jedu ebeba be perform ewo wo bemma Nyankopɔn ni bonyama dedi efrisa sa woto nwom a eye twice prayer yenko na nwomtofo yi ebemma wo hu Nyankopɔn ani bonyam efe grace enso ebeba dwumadie no ase eye Liberty Conference wo manfo dodo no a ena eka kire wo mo say wo mu hia wo mo ewo ho na also ka kire wadamfo yi say yenko ne ani Nyankopɔn ko mpunipo na adie biada akoya consider no Nyankopɔn enko biem emfa emayem 21st clinic sciatica expert yenko se ho yade ewo 21st clinic na sciatica no 21st clinic ba ne hu say yade bi de sciatica 21st clinic wo ba ye no ene mi hu say yade bi ye frɛ no sciatica fa osisi muslim wo na akokum na akosi unase na sa sciatica no ye papa wo se atwu jim okoto aboyi ugina ho aboyi odaso aboyi sciatica no ye papa eno ti ye kwanya kosa sciatica yade na selia 21st clinic abasobodia 21st clinic oba ye no wagina bibimem ha no eni wiase afa na nyina no enya asem ketwa kra
bibiduro song and odi to siatica yan and say was say ya dear pia dada no sun konuano bra obetu ase na wo de amount laboratory ne scanning fidia would opi and I would do obefem ne sa yunti Ghana for agina tum 15 branches and the Ghana member o to siatica yadiano and the yadia bia the kwako down 21st clinic now ase Kumasi Eshan overseas a ho and abehu 21st clinic wo boase cancer quarters called Johnson wa ubehuno na pupuni kromantam enkran islegon oni America house no and a ben ho na wo dome kan from house so dome Green Hill Street Eco Bank na chiri wa 21st clinic was nyemini tema committee 1 wonne Roman asode no ene edi enhwani mu kaso a obodum akwantempo so ECG office wa ubehu 21st clinic takwa deko fodua nkoko sunwani brekum wanchi Tachima Kranza goes to the Bisu Jaboso 21st clinic was in Yemini 0540 311 311 0540 311 311 Abraham Sem SC Abrante Gideon Dodo no friend Ogidi ne yire dia beta yen se uno a dear Nancy a dear bay and abba 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 Yabasa MC Afonso mo fani photo ne toso wa bra ye course no Yankopon na nadum so ebema ye hu no and 10 0548 931 931 0548 931 931 hello Piero yentio Foso dia be dia yo ba oba no kan akoma tue na bu gidi se mu bi ho no na ọmọnì nso nkọ police station tẹ wọ area hɔ no because o bẹti ma bẹ tó kàkàtà bí ebi ẹsọkọ bi ní adi wọn bẹ ti mi sọ fẹ kàtó ní nà kùsù. Okay. Okay. Yẹmi tún mi máa tẹ̀lé mẹ́rin. Okay. Hello. Hello. Your call has been put on hold. Hello. Hello. Okay. Yay. Yaw. Hello. Kwajo space. Yes. Kwajo yentio. Yaw. Mene omo michao, mo gani na ye michao. Mene omo be ya adwene. Eyam ne ma ne mu ko wa ka. Omo fo so asem obema no be ko ye na ho ade. We ebata na obi hu obi e ba adwene na ye bon ba se ye bon hu so that obre. Okay. Hello. Ma Emilia. Hello. Yeah, good evening. Majo so ba pa budin. Mr. Choi from Akos. No, okay. Miss Akos ni mi frefi macro. Akos ayentio. Me pa cho. You ready? Yankopon we chira mo pa. You ready ni mama na ye fe pa. Me pa cho. Mo pa no na mi se ready. Na mo se obi ewu obokanche. Bokanche. Sompa chai. Oye oba na bema. E fa cho no so ye bema. Na picture bi aso ma bonten kaye de ke bi be pi fia. No anopa no omo se me ye kunu de nabo light pool. Oh ene enyo no a. Enyo no. We obe de ye kunu no be kromfo. Light pool de ne bompe okromfo. Okay. Hello. Yes, sir. Baby, I'm free udin. The free apowa. Okay. Yetio. Hello. Yetio. Hello. Yeah, me ko free atobiase. Yetio obapa. Me ba so ayi Friday ayi Thursday no. MC ni de na me bese me say won results. MC no results no nyakopo ya do free check ko ye de beba. Why? No, okay. Ya best say on na wo hwe TV no obefre no ya oma volume of the TV set no enko from esa na feed no say ba ha yesremo a. Hello.
Hello? Unia Bema, Mamojo. My just open Nipa, baby, a free wooding. On Abu Wine, Santiba Pie. Assembly mine. Okay. Opening your bottom part, I can have a power and power with Yamaye. Now, MC, dear, I'm going to bet you. MC, Nyako portion one when you're my free check or MC Chrono. Yanina Shia, Yanina Dinkomo, the free move babiano. When you're responding, Quandia, not just as some passing penny panny, your boy Juma, and not take your demon popo, your bebremo, Wadauro, Muniwa, you know. Hello. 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 Would you baby a free? Hello. It's actually. That most of them are marginal, like not doing that. The best thing about that is that the car of the country. Maybe I want now my court, oh, David. Yeah, for hello. Hello. Baby, I'm free with you. Mr. Yeah, yet you, Papa. The patrol. Now, yeah, or the Yasek. You are just sudden back. Now I will toy back for bad. Amen. Hello. Panipa, 1 year, Udin, baby, I'm free. Yeah, because every Cape Coast. Cape Coast, yet you. Yeah, I'm a sailor. You know, the judicial galamsey, I see no quarrel. The judicial galamsey, I see no quarrel. Coming to know oh, Jinaye, won't come on more de Jinaye, down Hokakra. Hello. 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 Baby, I'm free Udin. My father make a fair to me. Yet you, Panipa Udin. And I'm say, Pacho, and the mobile bone crunch, or Kata or Namhati or Namatino. I am Paso area hotoso. Sompa. On the tabre, one mono. And cancer, Gan should be a daho copaso, but we must have one dance one day with home. That one also could shut down crime area hotum, crunch, Mankumavish, or which before after move on. Okay. Yeah, man, for more money in Kohomaya. Okay. Me wa GDA Cassia said yes, Sompa TV. Ya drew a chino. Nantina debia mekasi you 22. Ya nam soro nam form. Ya mission when you mochana. You been tempo poyano. Hello. Hello, for. Yay, my Milia. From Batama, I beg your father. About pa ya Joso. So for my father. I am no matter or no far fanny. You for the mechanic say, a vampire say, you do know. Somebody at the come on say, I'm couple a day at them. I'm a baby on and be I who know. The United Empire boat, I would. Okay. Hello. Hello. Would you baby a free or Bapa? It was a free, I sang Guavana. Obapa Udi, they say. It was a very Augustina. Augustina, yet you, Oba. Me was a malamana. There be on your malam. Now, who will be sad in Maria? I will find. I sang Guavana. Wasagona. Wasa. I was a Malam Chebutunity. Malam Chebutunity. You was it here, San or Teddy, I will bet you a cofata, the Biasha, my posy for Asante, Nanya Mea Domoa, yet the air man about Tuja, Channel Capchano. Na yen Yanchin Como, because no GD Sompa, yen can some qua echna, ye defeat the beba near Huno, and from say, obey to me of a Chibiasha, be to me see, be to me see. Oba Panti, my posy for Asante. Yes, I am Moniano Moon and Wahunzano, was a Saco before. Why?
Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Free me, ma. Okay. Sompa baby, Sompa way. Me mo did it about Miss Papa Nido. Yametiase. Say Sompa for in Quadie. Asante mine and a Ghana mine. And that's way dear. Make us a bit of fun or ban or Munyabutre. Munyabutre. Okay. Hello. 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 Baby, I'm free with you. But you're from the conference now. Oh, free. But you're Fadiman Ponton. Fadiman Ponton, or by it you. But that's your money in you. Osei. It's just your money now. My jesso. But you're a chair for Papa. Aye. Kasa bia me peti ni se mehuno. Entina ya bom pusano. Yeti wa papa. But you're meaning some for day. Money hamo. And you see the one who kuna man. Ebona minkai. Okay. Hello. Hello, Aboagye. Panipa baby afrefre wudi. Medindi uswansa. Padama abrante na mrin picture to TV no so no. Me yire pi me wa ton so agogo. Ba so wo hu etai ni mu na wa ton so agogo kwan so. Aton so agogo. Me ba chon ayi. I have capture one number no eti kama oyire baby a hu no ye hwe ne adi nkomo na ya hwe ne ya maposifo asutri no o match no. Okay. Okay, be din nkomo. Hello. Hello. Odi baby afrefre. Oforisuo me. Yey. E bo pa se nyame tira o pa na Oforisuo. Nyame ti ase. Me pa cho me mo credit 20 cedis. E wo afutu ase ma wo da bank dem me number na me mo credit 20 cedis one. Yo. Nyame tira mo na me you da pay voter region. Your friend Andrews. Now, me information set a CNT the beer me announcement now say beer chef from party. Okay. And to so ga ko ya mo ha de have the so I will voter. Voter is so ga ko pe mo di ho ni na pa. Oh nice. Enti anumere bia bietu. The beer me announcement to information center class the last information center. Like amount ko ni na che mo pa. Okay. Okay. Enti when you be man so bomb by say ya me be ma ya hu. Okay. Eti ebe from near the komo. Why? Me number no party me na me ma credit twice. Yo, mate. Hello. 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 Baby afrefre wudi. Make us see man Ponton. Yeti o. I manage your program no pa me ya boy ba your friend junior on the connecting me ma. Okay. We are very interested. Ya me show mo power you ma pa mo ye. Okay. Ona ya adwuma wo bus station bi no. Okay. Hello. Tipa minuni tipa. Sompa FM. Me pompa ese mo fasa na me paro ibi huno. Nyame dim se enu fin ne ko se e chere pare ne huno. Oh yeah. Ye fumi mama iko. Yeah, yeah. Hello. Good evening. Manjeso last caller. Okay. Pato Asem Mpe Nipa. Ai, eno so na ugina wo kasa yi. Very good. Me pesa konate ma mo ya why. Osei. Me pe mo sa di no, me pesa me ne kasa pa. Ope hwan. Me pe ma wo yo she Aboagye wo yo ugina di sesi. Yo. Okay. Ne ade ofre no nyina be se anayen fa ba ko bi nka ho. Ye fa ofre na yenko kenka messages ni bi. Ebi anom so hu na firi ho. Eno tia fa nche kase enkoma Kimbro Empire animade pamiye pa wo ye designer o crow from Shinola and Chenhwa udi sane akọ S5 no. Kimbro eni edi nkomo so obepempam tade ni bi na wo de aman se de be ya ho be fe e wo Sompa TV no so na master boat enso e wo Holy Rosary asonda an Chenhwa swame
master boat so animadeɛ pam ɛno nti eduru baabi a entaade bi ɛhyehyɛ me no master boat ɛna odwidwi me yɛkɔ asantema pɔn na yɛnkɔkyea Alfred so ɛpamadeɛ ɔmanfoɔ dodoɔ no a ɛfrɛ no Kenzuba wonimadeɛ pam yi papa na yɛnko ɛmfa nkɔ yɛnom aberewatia Foso Evelyn Mensa de about say on my adjo Evelyn Yaw Osei Bruce na Tom Weezy was say wow amazing or say the program where papa ye da sinyankopon anko so ensha pa kwesi so ese Sompa ye didwuma so pant no nyankopon enko so a enhra ye na opese obebaha also obisa so betimi abaha o kire nyankopon ya don ye wo discussion but bacho adults are always open for you guys so you are welcome nyankopon ya aduma wo kire ye behwe wani Emmanuel apel and so se Sompa ye papa so a branding to fancy and now one more day Facebook any YouTube messages by na ase na ye catch them say wow amane atete anasa wo yira wo enam se bia ade bia ba besoa wo so wankasa no won paint no e Asem Mpe Nipa dwumadiefo e na ye to nsa afro se fo asem nyina bedan yen na yentimi enya wo kamafo 0546 883287 0546 883287 and 0243 58 another 5878 0243 58 5878 and 0552 0945 93 0552 0945 93 yes sorry so yeah for happy wonderful and a blessed glorious birthday and from a senior journalist Frank Taylor Odini Juma F Giant Media Fox FM to be precise and ne papa wa wodent no yes nyankopon sa onkosoa enum nyiche ya hoden ene apomuden ewom nyankopon kosoa ntutu anamo ensibia ekron nyankopon abasanya kese ewo so onfon fra domu enkwa domu onya wo chem ene wo katabo onya wo sedua esie sobonte ho erade mo hampo da happy birthday to you senior colleague Frankie the Taylor wa papa ya de nyina ye counselor no nominate for so counselor Papa Frankie was this may be a passing point for you okay was it baby amonam na be betimi abasa mo pass mo betwem wo akọ maybe wo shenkom abem sure may he be favored nyankopon koso enhra no ana de dwumadie no ebesi na ye kọ no Jesus Miracle Fire Church Kandifo Kofabai Prophet Enoch Wudifo Enoch no ene di nyame asem na dominance anwa kwanta pono so ho ena Jesus Miracle Fire Church Prophet Enoch odini dwuma eno ti ye kwedie na ye jaka semu no nyina ede ama prophet panipa memo akwa aba ye jaka de chie impom ti say bacho kete chie nyame yantom bacho na so kama ye de nyame ye kwedie na ye jaka semu no nyina ama said ye be ya odi nyame asem ebema adasa eno ti Osei Aboagye me ne mapafo ya kram ye ko long time ye ko no ye nyamo ase ye jai ni nyina de ama prophet Enoch amanato aso odupo kase nyame hira na awurade nyo kase me nim hya eneso ayi hira frisa watie dwumadie kasia eso na emu yedu wafam nsem bebre na wo so de abokutu dwom na de abobra